angiogram. Cerebral angiogram. Intino ya labs ni test a who be brave. Ama sisi no doctors ni say agise omo ye surgery no na ba bia problem ni wo no mitino intino ho na ahona nsu abegin a mo be ye ho adwuma no ye call kwalebu no doctors ni say ba bia problem ni wo no intino fifo da ho a emoja epompi ko adwin mu inti se mu bia bofra ni ti se omo ye ho adwuma na sesa intini paya emoja bi to abofra no mu ntimi ye ho hwibiu enunti omo my transfer letter say ye mfa nko hospital fe ni UAK ho na omo betimi nya fidi a omo de betiti abofra no inti ho no de doctor na ka tell say ye kwa omo mfo mu sanka ni tini eye machine eno no betwa ni sire ho kakra bi no omo de machine camera na fa ni tini mu akona dwini mu inti edu ho na omo correct mistakes no no maye inti omo my transfer letter na de call ye no you say eni surgery ye koye ha because doctor na ka say ni type of surgery kwa omo be ye but e go do ho no doctor na say eni test I found DSE test inti eni test omo ya we be who the main problem ni said ye ni kesi ya kuduru eni who treatment ombe ma omo ma ye sa test no inti ye no ana omo the main cost no e ma ye 260,000 into we state your forms no say enu enka ho surgery fee ye surgery no kra na enu na aka na obenu no mama wa recover no kra no enye enka sika no ho esan be ye abusua ka to aso ya sino ekoba sa no na my bid ne papa ba hospital UAK ho inti omo de costume ma na tese sika no so hu de enyi na minimi a odi machi edi ho abobo na my na ka tell say yen kan Akoma ntuye yem ne nyame ya adom a ebetime nya aboafo amamoaboa yen inti enu no ka tell say TV3 ewo foundation bi omude boa sa amofra no inti betime a yen ko ho na omude boa yen inti ikodu ne kotu sister ba ko efe sister ama enu oje hospital paper and sheet ni na oye photocopy no di man oye say omu buso omu dunity abofra bi die abofra ni tukuru da na Akoma ho holding heart inti enu ehu kaye 1.5 billion inti no omu buso omu ye inti say omu wia omu be free inti okate say ye cost no esu inti e mamodi na yenko institution bi ti say asore any FM station TV stations na omu moa inti say ye bi kwa enu a na say bi bo mama ni a omu so ebeboa yi inti enu ni di free Accra ebe Kumasi okay ya yegusu ada yenso ye pebie no ede aboa no inti sanani dating kania said ye wisiti ye no we de efri opapa no ankasa num da bia what story no efri ye ni ankasa ye num we de papa no ankasa na abone tofa ede achrewo no inti pastor yensan bobo numbers ne bi mu na yenkoy elimsa 0599 305 202 0599 305 202 0599 814 926 0599 814 926 0533 Akoma FM 87.9 Kumasi yawada ene yawada July Bosumendo da etoso edu emiensa yada nyame asem pepenso wiodi abedre midi ede Marcos program no your friend no Akoma Nsem ensem wa ehinta Mothers of the Heart ena yede ebrewo no enye haseya ubesiden enye obi Akoma Nsem wa ehinta no watumi etie yen ye pepe mu na ye bibi nsemu dridri mu fifi mu kwase pa ema wutumi ehunu mu eyi nti sabre bomodia se wode beto Akoma 87.9 FM na onso obeye enhira papa Akoma FM 87.9 Kumasi etwegu ewo onua TV ebodon ko pepepa wo mu bewie kase bono na fe wonu de atum live ede ama ba bia wo bia na ose krom TV nso edemu live sanso ena Rabi 1 TV nso demo live Facebook Akoma 87.9 FM Facebook nso live papa sanso ena YouTube Akoma 879 Akoma 879 YouTube nso live pa enunti na ehonso wa share amaye TikTok nso ye de atum ewo TikTok
na bibia etumi aye kama. Okay, 90 Bomodiana Eshen so Emma Niki Pizza Akoma FM 87.9 Kumasi UK. Yadi atum nti mon share my fans of Akoma mu nsem da ho Marco's great family so ya share dia to Akoma mu nsem fan club no so eyede ato ho na Bomodiana wa share wonu ya share ma wa na won so wa share e dia ma ofoforo na ansa na nakua koko ewa ha evangelist Samuel Mensa ewa ha na Naire Ann ewa ha Ishmael Haywood ewa ha say na yaw de ko Facebook YouTube and na TikTok so live enu nti bomodi na ehye maye na yaw nyame enhiraw ansa na yaw ebefiti ase no na chese playback no eye Prisla opoku bo ahima no de to so Akoma FM 87.9 Kumasi so na yesre etiefo ne adofo ya mo achichi ne bencheye se yekọ ne yenso yenkodri yekọ nenso baabi a yekọ no yenya nkodri ye yenkodru eho se be ya ebenya enhira ewo mu nti yegusu ada ne yekoto ede asre omanfo achichiri ene bencheye baabi a wuwo bia se onso enra enano pay will be frame was Marco afe na me so aka makoma o nti medimedi eba 50 cedis yeah na me se be me na what the 5 cedis crown ba ya nka meji ada wase kokoko mpani Akoma FM 87.9 Kumasi ba ye no eno ne keka bo munya 1.1 na yedi nkan ede ema wo no no kakra be ba no eno ane ebe keka bo mu yebetumi anya kakra esan de akwakososo no enu ntini de ekura wo bia de ka wakoma de ato wakoma so se won pese onso wo de bo bia no ye beje na afi ye de aka ho ekwa animu no na eniema aginsemo menim se enya wo de se wo beti se abofra ba no yentumi enye sika ama haw na ye kese ama wo de afri mu enya wo de kura ubesu ewo ba bibia wo bia wom se enya wo ba ewom se enya wo fa ase ewom se enya wo Akoma FM 87.9 Kumasi na akraketwe wetimi enya nkwa se de etie bia no ye boa ene abejafo tenasia ene evangelist ba ye ono so ayi ne de ede aboa se ma ene mesumi dia me wode eboa president ni edru ho a me de ebekire kakra ye nyina ye nsa ewo mu bi na yetumi akoye nimu kakra na yetumi ede asende wonom na omode akomoda so won kran omuguso a ehwe ye nim ne ye beye na omunso yetumi enye ni da so 2.6 yenya 1.1 aka de ye benya kakra Akoma FM 87.9 Kumasi numbers no 0599305202 0599305202 and 0599814926 0599814926 0599305202 0599305202 na 0599814926 0599814926 jumedie bi da manim enche na me kwa akodi enti no ye hwe se enu se mi nkodi se jumedie Akoma FM 87.9 Kumasi ye benya Pastor Julius to onya bi anko be kan so me ma nka bi wonya anko be pepe mu jumedie kura me kwa akodi medumo my do mic ni mu bia medu mic ni mu bia ti de wo kan onya de a ebekọ ba bi tinkansa na mekọ akodi se adwuma no na yetumi anya de wosi enya na de asoso anka bebo anti enuanom a mu achichire ene benche all over the world yensan emoye ho emodin bio na menu se adanse ankrofo die no onso ubenya dance de ni nyina ne se obebo empire guso no aka wahi asem de agusika ne so emfa ho ne neketo a eye Akoma FM 87.9 Kumasi wo boa asave obi nkwa de awuo wo abrabo mu bia no menu se nyankopon benam se sika ne so na wanyane no ede amao edi a eda moba mo ne numbers ne so no eye Mary Akosua Ade edi ede Marcos yankwe na ye ne ye rapabi enkodi enkomo papa me ma wa hawie ye na ma na akomuti sen ipacho nyame adu wa ye bote dodo unidi ya na mpacho ye medidi face the wall bi ma wuni pacho face medidi the wall pa pacho medidi ehye enkwanye gusu no ehye na nkuruma atru gusu wia na fifirete wa fe ububom kura wo hunu ye pebi ma Akoma FM 87.9 Kumasi ene na wa shon wa kasakese
na ya bibia tumi aye kama o he fa na ofre bae mpacha me free asia confide by system akotena asin fosu okay awia yi wan na wo de ne bae me mpacha me de me papa na mema me ensa kan na me de mo bae o papa na mema me ensa ka wo papa ho ma ne ye 9 na wo de mo bae me mpacha yenko no 1 by 1 ye mpacha yenko okay me mpacha nka me start me papa de ne so me mpacha me sole ya me start ablaba asem me papa me obi a won fa me anko 87.9 school a me ko do class 3 no ja me pe maame enti me hwa na emu ode e kire no obeyi me de ko asuboye se me nkonko ye adwuma ho enti asuboye na me ko no na ye adwuma ho enti se me nko ye aduane ma na odi me ko to school na me de ko to nso na ehwe ne nye papa bia enti master na wo school mo ne ye na adwen se enko beboa me na mbo ne papa ne ye na adwen so eboa me na papa ka se master ne me mpena enti me nsan machi na me nko me maame ho enti oyimi de me ba asinfosu asia konfide ho se me ko school ho na me ko school no na me gina JHS2 enti me wona master flame office se me nko na me nko gya na afum na wonko nko dua nkate na me kwa me hwe na mambo me maame amane ma me nka nkyere me papa nso ma me nka nkyere madam fu bia na me nko gya no me ko ya me ko man kan kire me maame man kan kire me papa me ka kire madam fu afom ne nso man ko nti maame ne master ni nya ntokwa oni master ni nya ntokwa no maame ne se ye me papa ne se ye me na makoka nsam a kire maame no nti maame ne kire ye osi me de me meka ahwe nkire no nti ye ntokwa wo ane me papa ntam na master ne ka se school no wonji me school mu obiom na menye we minjai nti me papa nso ka se ne sa de o ma me nko school nti tamo ka so ma me nko na me nim se enka wodi mbesa ko school fufuro biom ba ya amba ne sa me ma me mu ye o ma adwen so mo de mbeko me papa se wo po bi a wo ye kraman a wodi mbeko school mu won nti o po bi wodi mbeko e ba ne sa ne suro ba ma nya obi amfa me anko school no e ma me jai school tena afie e mu na obi be ka kira me papa se o pese o ne me kwotena walibo na me kwoton nsan o ho ma no me papa ti ase ma me koe atama wode me ko no ka kira me sister Penny na me sister ka kira ne sa akura ya wo kwalibo de nka mani nje we ka me nko a se school na went me anko afa ne to adwumam na nka ni mo mbeboa me papa ka kira me sister so no pass odi ni sika de mbeto adwuma mu di enya adwuma nti me nko me kona me koye adwuma na minya sika me ba odi me amede me ho akwa to adwuma no mato machine esunya adwuma ampa me koye adwuma na mo ka se me be ye na nya nsa ton papa no sole kokko adwuma no ne meye odi me kwa afum nti afum na odi me ko no na me ka che papa ne se me ba ha me papa anka ne se eye adwuma na kokko na odi me ba be o ka se me ton ade ma no nti me ko no odi me papa san se 2 years na me konko ye adwuma no nti me ko me nya 6 months me ka kire ne se adwuma ne ntimi nye nti 6 months na ma ye ne ma ye no onde o ma me kaska na me san me chin koma awofo so ma papa ne ka che me se adwuma na me papa ye no me papa din ka di mu 50 cedis nti nka 6 months na me ye no e wo so ma me 100 cedis nso ma me 50 cedis am papa din 50 cedis no de ma me na me de fa ka e san me chi ba asen akonfide ho no nti me ba me hwe no na asitene mo de na me se me konkran na makwa akodi pa nti nkran me koi pa de ni ma na me de nyem wonkran e na me san me chi e ba me ma me mo ho me ba e be ma me ne nyem ye na wo chen me kakra nti na wo suro se wo beba me pa cha wo de alasan na wo suro se wo beba wa ma me wu ye ni mu no e na wo de ba ye me sister mo friend na o ka so beba nti o she 1 week ne so ya mpa wo ba ye wo ba na obepie mi nti obepie ya wo to akura ni din wie na wo koye na embaye ni mu na oba na mpenifo tena ase na papa be kire se menyim na me ba no ho no tama me fin kran ba na manya be 4 months na me de ba papa se 5 months am betra no medina mu apata ba ako nti mu apata ba ako no obeje afi be ma no nti ekoye se mpenifo start kan so obeje se that time no so obeje 2013 papa so obeje ska 10 million amuka sa wante so nti ekoye set so cement so nti ekoye dede na be ma no ka kire ni se nipa ho asem ena ye ka enti mu ntwa so na nipa ho asem ye ndidwa enti wo so me de mintimi hu so ma papa ska ni bi so wa ma ni bi ho de mintimi nkire ena wo de koye wo koye ni mu no afi na won san ba bi mba ye ho a na was o maye ska da tam na mo ba money ni ho enti wo de shambri pa no de amba at info station na makwa akwaje e wo ho enti me kwakwaje a
emu na papa be ka che me se be ma ne ba na wo ma na wo seni scan why na adwin so use government law into sa government law na wo use no be kire so no work wo honhom be ma ne use government law me pa chan nti be ma no emma one ma wana wo diska no emma ne me pa chan o use government law nti o be kire me so work wo honhom before answer me papa ba be ka sa asem ne nso no be ma no ba na me papa age plot ato ha plot no won si dan wo nti nko ka say plot ya papa plot ya so nti me yanka mesi dan kra me nu wo so say be ya oni akura no mo benye ba bia da nti wo kansa me papa ebie na no ka chem sa akura na ma wo ne se wote ase a ene yesi dan ma na sa akura ni wu e wo papa me pa chan me papa o ka samne to aso 3 times nti o ka 3 times na nsuo to na me kura praye na me de praye ni pie fi nsuo na me de praye na no kire ne so na me ka kire ne sa asam na wo ka no se me ba na efri ma me mo obi atesa wo na wuku akura no efisa sa wo ka ho ntina abakan entina wo fie efisa menyine mbedu samle me hu so obi abakan atena wo fie ase na se wo bia wa no aka asam wo ya kire me dia na kire se wunnim hu bi na enti kire se me sister ekua ba na wo wu ye na wo na emba ni na wunnim hu bi na akura na wu ama me sister na wo break ya won wu bi omu no enti me ka kire me papa enti me ka na me ma me tia me sa akura nka sasa enti me ntwa so na me de me ye de me twa so na me betena ase enti me betena ase no ade akye me papa se medina atama se maboni beyie eno odi kwato mpanimfo anim enti mpanimfo ba na me ka kye mo se fa me papa se medina atama de mo mpa na kye mama enti apacho no mo bisa me se e ba ne center kwa ni si na me ka kye mo se wo ye me papa enti minti me ne mmonkuro ba ya apacho na me de ba se mfa me boni nche me manka sayie enti mo be pa na kye ade akye sila na papa na no da asam ne so a wo ka enti o man konfa na o kuro mo ni kunu ene de anu na me pa akye enti ade akye papa na ba na oba papa na ka kye se Isaac de wo ye ne de enfa kwan mu krao na akura ye nra asam we no be pa ho akye onu se de kwan a wo fa so ne oni akura ni di no enya ne kwan so enti ne papa be ka kye bra ne se na kwa me enya wo na nra wo ujira banim ka kire abna se wo mu ade no ena ne wo ba be ka we na bra ne ka kye se de binya sa akura ni mu ade se wo be ka ye wo se ye ba ye betra se bi sa akura ne se won kire mo ka se won timi ne won ye we eni asam na pa kye no ade ba ye enti no enya sa akura ni mu ade o bari wo bu ade pa na mu akura ni paninya asama ye ntimi mfa bim de ma akura enu ntine ma me ka asa afre from papa enu echi osole osian wo beble pa wo de apampan besi wuti asransa wadidi wo besresra bontin so ansa wadidi ampa ne papa ye na akura na nya 3 months midi ne ba kuma ase mama eye ne kura me so apampan eble ya ampa mansre de ne nso ka echense nka de nka me de besre na me de me ye ya me sanko fa be ma foforo eno nso sa me nyim ya me koye ne alhasan yaye me pa cha e ba ne sa no koye no akura ne nya 3 months am papa ka so be kire so use government law no wa mane me biom na akura na nya 3 months ono use government law ono so e be kire me se o use wo hum no ono so hum law mpa cha na akura na nya 3 months wa mane me biom ono so abepem na akura na nya 10 years one city krampo on fa bi maida on fa bi maida nti me da akura ne be hye machi eton ade anadwo 1 o'clock na me na masafu no press station na me tan me bless ho kire nti me sanko fa be ma eno so e ba ne sa me nyeme ye ma adwin se me yingu sa be man bi a wo kofa ne bi abonidi ma me pa cha ono so de wasai ono so me nyeme ye num ne sana na wo yire wanka no kran kire me enti me nyem no mu me ko me ma me wasan ba enti me won sister bi ba me won obi sa me se bla no ye wodan enti obi sa me de man ka sente ma sister ne to she me so se wo bebu me ba ne sa no na bla bi ye adwuma wo se na adwuma mu wo oye kotokoli ni na me nso me esrem ni enti no se ni nua ba na ye me na bla ne frem me nua ba bla me pie no se ko me wo fa se azizi wo embie wa no na waka sa na me si yo na me de me ko nti e ba ne sana me ko ma me ko wo ya no me ba ye no me si wo bia wo yere de me ntimi mba me di na chi ebiom o sai no nso ne wo nyinsan ye me pa chewa nti me ba ye ma me di na chi ono nso a wan hwa akura no sa akura no nso anya 8 years ono nso wan siri krampo ono nso mfa ye wo ono nso mfa mama ti sa me san ba ye no nso sa me san ablabo me san chinchin sa na me ye twa ba adwuma na me ye we sa me bless me san ko fa be ma foforo ne ye sa hyenhyen ko no nso no
ono so sa menye me ya ono no so na ase nsensem ni si ya ema de pa cho no na me ne ti amese me hwa ya wo ka che me wase ho ne ye different o eno de wo ba ye no me tie asem no a wo de ba ye no enti se wo ka se me matie enti no wo bubu agusu wa ha tie fo na etie se wo tie ase aha enti kan nyina bio te sania unkan bibia nkyerɛ me no tu be hia hyenhyenko enti me be hia hyenhyenko a me fa wono so no de me ne tenai be ye 3 years hyenhyenko no so hu ne he ono me hia no ka se eji okay enti be ye 3 years sa 3 years am ne tena me ye ma adwen sen ka me ne be jai efise wonye ono so wonye na adwen se obe wale me na se bibisa enti me dimpena twenya chi saa ntimi ye ma adwen se me ne be jai ne mu no me ne jai ya me kofa be ma foforo be 3 months le me hu se me nyam na sa be ma no so me ne na atena be 2 months ntimi me hu se me nyam no me hu se nya be ma foforo na me ne tena die na e friend na amenado ba chwa enti ena me ne ntimi nyama me ye we me ko me ma me ho no me ana me di pa to me hu ne ma nyina 9 months ne ba me ne bemba bia anda kopemesa me de woye me nya me ko ma me wo me ana me che hospital be ni bi bia na me sa ye we e baaye me baaye mo me ne bemba fofo ne betena ye nti enu achi na me de to ma bia me hia no wo eji anim sa akura na okuta me me hwe nya amana do ne ba na ye hyenhyen ko baba me hu kwan a me fa so a me de akura no ebe ma no enti na enunum na hyenhyen ko na nkasa nso kura na odaba na oka che na yonkofo sa akura na okuta me no wo ye ne ba na akura no one ne se enti wo ma na yonkofo na bo mba no ma bla akura ni sika mbo me sa akura we die ye boss ba enti mo kan na me sima mo nka de mo ka na menyem no wanhwe me enti mo obi ankasa ye ne ba enti enu achi a me de ko tu ma me na anim no ena ma me ne ka kire no ma me ne kan no no ankasa ka che ma me ne se ye no kura no kura hu akura no hu sa akura ne ye de ba na manfa amani nti ena ma won kan ho hwe ena oje ye no mu no onu ana oye so behwe akura no oye se won hwe no ba mene ne site na ye e ba ne sa mene ne site na ye me pa chewa ene hyenhyen kokotena me pa chewa mene ne tena ye enti mene ne tene mu no ena me friend na me ka kire ne se sisi a me hwe de ekọ na akura no mene wotinti na me hwe a wo hwe akura no enti me sisi ano me ne watena sisi akura no so anya 3 years awoko 4 years enti ne ka bumeche se 6 years na me ne watena enu achi kura me ne san benyeme ye yinse ne mu me friend ka che no so onye ready say wo bewo enti wan fi yi me ntuma ni bayi na me koton ye na me ka kire ma me se me ka se me wo sa akura no so aka ne okuta me ne ho a minti me kire se me anka se me yale akura no okuta me ne so yale enti me we mese no enti me yi me ntuma na me koton na me de koton aduro na me de sei no me sei no mu no ma me no me ka se me sei ma me ne ka se da bi nti ofre na adwumam e ka tira na nyonkofo se na wa ye nti ko muntu no funanka se na ho ya ye bodin hyenhyen ko ne me san nyim biom nti no enko mo hwe na omuntu no fu se be ya me nse nyinse no anka me wa kura na aka prince la o me kai ni wan fi no se ma me na gu na ni ase wona ma adwuma mo a na nyonkofo e de sere no nti ma me na gu na ni ase wan fi me na me kwata aduro na me de sei no me sei na echi na me ka cha ne se me ne ntimi entena biom enti se wo hu se me ne be ma na ma mo ma ne ha no na me ne ntimi entena biom by that time ni na no wo ba me ho na me ne wo ho nti enu echi wo ba ho na me friend se won taduane black ra no wo de aduane ne black ra no o shedam wo na o she pot na me wa ni mo a me hohoro ne yomam na me ka che ne se wo mpie ne manya ho nti wo pie na ye be ma na ye be ma na obisa me sa de nti na se we nya asem bia e wa asam foforo di kan dia hye wase nti we nya ade a e ye wa asam foforo nti wo pie na ma ne ya akasa wo ye na adwen se nko ba be bo me dede nti e ba ne se ma me di nkan to me nsa me di nkan bo no ena me pia ne nti na ma me bi a chi anwese wo ne nan ba anwa ma anwa ne bi kura bo pete no ena odi free ho ena okoi nti okoy ade chi no odi kwato ma me nanim se mo bepa ma che se me ne nsa nti na me ka che ne se da bi me ne ntina biom nti so be hwa akura na won hwe no na me de me ne ntina biom eno nti esan se no na esi ye na me ne gya ne nti o se akura no
one ono so se one hwa akura no Akoma so one hwa akura enti be ma na obepie obeto hyenhyen ko ho no ono na sisi amene neti odisame ono na sisi amene neti menenete no ono de wo hwe me wanya mi boni bia ba me ye we menyem wa ha me kwa me ma me o se me kwa akọ bi fansa be konsuna ma chiri ba esidan na dan na wo si no na menua ndi frame o frame na me ma me frame me se sisi menua ndi frame na wa frame na dan ya anya we ya ibebu agu na akura ne bla ye kwa enti no se metimi anka me meboa na me nto asomma no nti ampa me kwa na o ma to chance nti me ko tondua na me fa carpenter ena mboko board dan so omo board dan so no me tia half na ka half na me share time se me ba me san ba hwa me diska na aka no beble wo mo nti me ba ha ne mu na time so se me kwa na me frɛ me papa na me ka kyerɛ ne se sisi an me ba be wo na kan person kan be han dan wo me pa kyewan nka me pesa me be han dan ewo akonfide wo na nka me wo me nso no se ma be han dan nko ma me be ye dan na me be boss no ba ku ye na nka me ntir na me wu wia me pa chewan na nka me mmoso na me be me ye ni ye na se me wu ye na se me kwa na che se abeye japade ama efie no o si yo mpapa nka se da bi ntimi kokoye me to cement na me fa mason form ye me wie na me ye gate tuano na me ye livers no me wie ya me sesa me nyoma me di kodan mu no na me papa ka kire me se me sesa nyoma ni wia me nua ba ya bi o ne bag me fa nka ho kodan mu na me ka kire me papa se bag me ba ye dam na esi na me beto ye na okura no kura betena me nchen wo kuma se na ye mia me dan kwampa metimu no akura no me so sen no enya me nyonko nto so no wo gumani ma se se ma hye ne pants ma hye na tale na sisi a woni a wakodi nkran ya me nkoma me ba bededam won nyoma na so bana so kase na ade wo de bag ne mu me na ma fa sisi me ya no senti me pana cho bag ne de o mani nsi bebiesi na me papa sisi won fa bag ne nkoda mu won so a na se wunim na se wo de woni ma ko da mu ahotade wonya bida nti wo kan ni misuro ye ena mi jai menu ma me de guada na ye ni nti ho na me da nti ma ne blana me ne samene ka sen ka men santa cement na me ye dan ba ko ni ye nanka me pa chima nanka me dem na obi a menyem de minti me dem futuro mu sa gate nda no o kana me ka che ni se da bi mi papa wo ya de ma na enya ne fe me ye wie kra mpo sen ni kwan obefa so a o ne me besan atwe no ho man so nti me nye biom na mi jai no mono me wo na bla bi fi akonfiri kromo na oba wase wo hu se me ne me papa ntam enye fine enti me nye we oba be siese ye ntam ena oba ye wase ai wo hu se nyem na menyem no kra me yare enti no oba ye me aduro mama bi fansa no be sinsu me wo kuma asia no na menyem be 5 months me dan adwo na me ye funa ye flat said ye menyem no ade be kianse ma hu se menyem sana ye mi ana mi free ana mi go nti bla kansa na me 87.9 Kumasi samedia no nti na minim se bla ne ba na oba na minim se oba be boa me nti metiase ema same no ema biska na me de ma no digito se wo share adura ma madwale nti medwala adura ni 2 days me frɛ me sister bona ma ne se me ne me papa se mo na bla bi o se e frɛ ni seedu ena oba se oba be ye maduro na me sister ka se da bi hwe na wan fa aduro no endwale biom hwe aduro no gu na bla no wunum no oyo obi anko ni maduro yanka ne yira fu wan ne yira nyembe 15 years ne wan wo ade ntra wan so ye ne yira wo na wo ba be so enti hwe aduro no gu na ye wo papa adamfo na ye wo papa adamfo na 87.9 Kumasi mama obi amenye manyem sa 52 years na me wo ye ma na boso me san na what you saying 52 years 52 weeks me pa chewa ya nyima wonyem na wonya 40 weeks na won go kra na je say wa pa ba wonyem 52 weeks mama mpa chewa na me wo ye afa ehye makuma hu se ade chia mentimi nya hwe gisa me sekata na me de mensa sisi ma chia ansa matena se metiwa me papa hu se enya ne obehuniye wunyamble obebele kro me pa chewa enya ne obehuni obebele kro a chense Akoma FM 87.9 Kumasi ade chenso emesu mi hu bone a me de aya me papa enti eba ne sana sofu bi o wa konfide me mpese me bo na sorry ni di papa ne yewe
ofre me maame kwa sorry ni bi na ofre me maame se me maame fa me mblan pai bo nti na mo fre me amenko adako me da ba ma kira papa ne so ma so mo me fa me mfifie mla ye kwa no ka kire me maame se maame Paulina enti ubei oba ha da ma fre na wo ba na maame se maka me ka bia wo se wo mba menim ne ha papa ne beka se enti akura na oda ne yema ya kyekire na abona kuma ho no muhu ya na ya kyekire no ne ba na abona kuma ne yesa ne tam nyankopon ne ma ne mre efisa se nyankopon ka so besua ne ne ya akura yi wo bewu kire sa onkyim na sa akura ne beto pa na kuma betse enti one da bi sofo ne ka sa enti one me start so mo yem one me be yem pai bo mama sa dia sa sofo no e bottle of no from se be yem pai ba me papa be so be di matam sa na wodo me anaju 2 o'clock baby ati nsia no baby ati nsia no obedi di matam sa na wo burumi ndua na odi matam na wo burumi ndua me nso amenim bone amedi aye no afre da ko de obeka kire me ne se wo wunnim enkura mpanimfo no papa kwanya ofa so wogyae saa na wensu begya ho bekọ wofi se wanya be ma wo hwew hwawale a wonya nkwa mpo wummu ade na wo beduru ho wo be wale pa ma ya hwe me nso menim bone amedi aye no nti atama ka se mintum fi dan mu na me ka kire ni se wo se wo ma me diskan na ba be ye dan we awie na se wo se mintum fi media ele ma me tamile na me nkonko han dan na me fa wo dan ma na fa me kan sa wo se madina atam ne me ka kire ne sa no se ya atam ni die na madinu e ba ne sa fe me kokko wo ya me ba fie no me ne no wo hwa me pa cho o mo ka se me nko na ko mo nko mi operation na ko mo ya kra na ya mo papa ne me ye mpa ba ko du ba bi nti mpa ibo no mu no ene papa ne ka se me nko na mo ye operation no mo ya kra no o mo ya kra na me ko na me ko asori wa tonsu market wo nti me fresh of na me ka chen se da o mo se me nko no mo ye operation no mo ya kra ne mfi me yem ene papa ne ka chen me se me nko no mo nyina di mpa ibo time achi operation ni de o ma twere na enso me akodu hospital ho no operation no mo nyame yankopon be so yemi asomdue mama mpa me ko ye o mo twere operation ma me ko Friday o mo se bo Saturday 4 o'clock o mo fa me mbla theater no mo mra be yemi operation no mo ya kra na mpa nti Saturday no Friday na ho ma chi na me ko dai me da ma chi na me ti se ma ya se me kakra me ko bi o mo gi awona no ma pam me se me nko me nkwa na metam nso me kwa no mapa me se me nkwa na metam nso ye nti ba ko me wura na me ka kire o mo se sisi ade me mpie biem na mentime nante nti doctor ne ba obehwe ye o hwe ya no se again ne bai kura ne tie pie wio e na me wo ye midwife fo yi be ku ya ni o ana me wo ye me ana me wo ye me nyu operation no ma mpa che da bi e na me ba afie afi de be 2 weeks time me baye me dana dwa me ho be hyehye me saa na me ho hyehye me ntimi se sabi dam ni o manyina akotugu ise ni o ma na mu ohene ntimi nye we me ntimi nda eno achina me fla me sister na me sister ya me wuwie ya me ba afie nso me ho esan hyehye mi o me ntimi nye we enda na o se bla na me fa nkoso of ma me bi wona enkonko hwade ye koya sof ma me bone be na odi aya o papa na me se me ye ne bone o mama na ntimi kyerɛkyerɛ asɛm no mu te sɛ ye me kan ya kyerɛ ma me na ma me ne se wo papa wa anya de o papa wa bo udua enti dua bone na anya wa wo bless am enti ampa no ma me ne hyɛ do ma me na me dwale de na ma me ne hyɛ do ma me dwale me dae ma nte we ni bi ma bepem ne ba sisi me to makoma ho hyehye me sai na makoma wo me te sɛ mpane me ma me ma ka kyerɛ ma kompa enti wo ma na me papa na nkasa e ka kyerɛ me sai malam bi wo adubiase fosu adubiase me nkɔ ho no hwɛ ade mu ma me ko ya me papa ba pani na ko ye ya malam ne ka kyerɛ me sister say unu ye otiwe so bia wale no na me sister say woni be ma net na so be ma no onye ne ho ade enti ye nka sɛ oye ne kunu onye ne ho ade o se da bi o se nye onu a na obi awale no hu mu kra hye ne kawa wo mma nyina wo hu enti wo hu ana akura ya wotiwo ya okwa awale be ma bia be fa na wo ntimi ntina no enye se ne suba na enyo da wonu eboni bia ne hu no bia wa ne hu nti se manhwe ya sa ne bedi ne chia kwa mama me kanso me nyo bia wabusua ne ma me de ma asam kwa akoto na ne mefisa de na start ba me so ache manantia me nya boafo bia na me se me de ba be dra mo ahwe se mo be boa me ya ahaya kuma 87.9 FM abayo ya ye ne no edi nkomo yi abna ponsa na naniwa mu nisuo se wa o start se wo kasa na ni mama mpato mi ntwe wa no enti be ma fofra me ko fa no nso
ti se me ne tena ya kodu ba bi e wo mo se abuna bla me bla nyina ye firi wo na me se ma ya wo de o se hwe me start me de mi so atembe fi se me be fa o ntimi koda no mi se me na e basa mama na nura bia ya akula keto na me wo na makoma ntimi fa ne hye akire na me de na akoma me maame na me friend se me maame se akura na aduane asente because me ni wan siri kwa me de be ma wa period ne de me ka o ka sa agro na me di ana na me ni wan siri fi se oba ma bla bu ma adwuma nyina e basa me sika se me nyina ase this is one kwanya oba pepa chawa onye obeja wo mampa chawa hwe ne kasa ye mu ne ya wo no te first no ni se science ansakaye bebraba mu a mampa chawa Akoma FM 87.9 Kumasi. Nsem dwumade no ano aso egusu ada wutie no enne awie na sede medi nkaka no yenuaba abena ponsa isuo enne ewuro no saa nti afe na se yede wodi atum ana wanya ewo onua TV a na ni nyina ene se abena ponsa so oni papa na tie wonti no enka no nanso da bia da na chese akoye no me nsem nko a eno papa ka edigu na brabo eso na ewomu papa de ne ko baby se wo elubodo wa wonya school kra because school na work on wo Akoma FM 87.9 Kumasi wo susu ne headmaster ne twempena yi ne free school mu ho o ma ne nko school kra bi mu nko libo no na obi enkonkotena na je sa se chew ni papa no so ne tere no na enye ya okodi ho abosumi bensia meboa na abosumi nsia no na je se wo free ho a wontumi ne ntiro ni papa se abosumi nsia ne na ska ode bema no ya 100 Ghana no crown so papa ji mu 50 Ghana ti osuma okoso na abosumi nsia no wo free elibo ba 50 cedis ene yedem eja na kwan ya wode bank na ya bontin so obebobra emu ho ene obeshi abrantie bi e frɛ no Akoma FM 87.9 Kumasi Drew baby Akoma FM 87.9 Kumasi friend was say eja say eno so wone ne tena ya no so asetra no anya yie ena emutete ye ena osan be hia brantie fo frɛ no hyenhyenko no so asetra ko ye bibi basa ena osan be hia brantie bi e frɛ na amenado enti ko de hyenhyenko kra nyinse ko ma amenado ena ohunu se da bi nyinse we di asem ni abrantie amenado betena ye anche ena nyinse ya bentimi susu se ye hyenhyenko dia ti wasem sade na ade koma no mpese me de obi moja ba mu obi ena ja wode hyenhyenko ade koma no a ono so giye na osan ne hyenhyenko kwotena na Akoma FM 87.9 Kumasi betena ya mu ho na che se wono a wakoye no ko no ngoka ya onso no so mu obi nso a woni na tena wonya ne ho ade asetra ne nye ena oni ni ja ye no kofa abrantie ya ye frɛ no same se no ano no me ma na mahyehyɛ ne yie aha nti no na che se obra ni atete no me nsɛm wo papa gu eka ye dugu na bra bomo no na ohwemu a eno ena adi na chia ba bepem sa bra ye otumi nyinsan ye abosome yi na wotwe mako 52 weeks ene ho kro ne pacha yedi aba bedru baby a also beto so no nti se wote ya na ne tofa bono ena mede amam wo no na Akoma FM 87.9 Kumasi wani free adie na woni wo maame di nkomo na wo hwe wo papa setena se de wo si ne wo tie no a ukobisa wo maame sa anya bia no wode wo ba wa papa no ana se eye o papa ankasa mampa che me papa ankasa che se enya me na me ye ba peni se me na me ye peni di anka meka se bia enya me papa na so me toso me ensenti no me papa ankasa eno de enfa ho se de ye a wodi hyenhyenko ba ekọ amenado ho na wo side free amenado esai bre hyenhyenko no bibi atimi si enti wo maame se wo papa mampa che ene Akoma FM 87.9 Kumasi Isaac Lugu jade mpacha okay Isaac Lugu jade ena your papa mampacha ya sabo na wo Isaac Lugu jade na wo papa yi kra no Lugu jade yi mate se yese nkrofo suro ne pa mampacha no kra yese ma me kra suro ne pa mampacha no suro ne pa ma the way was it no yo bi a onya sama obi anu obeka obetwa so mo ya tribal bay me pacha ye greaseful
o papa no maame nyina me pa chan okay enti say wo papa pa no ne dia Akoma FM 87.9 Kumasi. Go to school mo cry school na she send on one na di me too okay enti eye dan e na obeka kire wo say wo ne headmaster twempera obehunu mo kwan bi so anase de enti but school na she send na me kwa wa konfide wo enti papa na nkasa na no ye papa na ye me papa Isaac obeyaleye na woyaleye ne busuani bi amati ye ne nkura ne satam na yesusa enti ye ne ana ye bra ya de hwe papa no ma ne ho to no ne ho to ne mu na wo bae na wo se wontina ho biomti wo kɔ abofo na akwakoye adwuma wo ho enti me ndi na chi nkɔ na me nkɔnkɔye eduane ma no 87.9 Kumasi. mpacha enti sabre no wanya fie be sen satam na manya be ye 13 years okay enti no ye kɔ abofo ho no abofo no de mi kɔ tu school by school no de mi kɔ tu me na won hwɛ me ana medi pa ibu ho aburo pa me ne me so aba na ya so aburo saa ibu akura aburo no mi kɔ so na bi papa akɔfa aburo na waton na wa yo na master ni se de bi me brentin ko no abeso me mu na waboa me nkakra nti de we ana be se wakwates wa se teachers for no small me ni ade na wase wonte ase mama na data mkompo na me mu bo no fu okura mpo Akoma FM 87.9 Kumasi. mama na master no onye mi bibia teacher ni bi kura nka bi sa ankyere me wo school mu hoda na te se master no wa ho brase ne wadwuma den ti ena no opeso oboa na nyese bia no wo no wo twempena mama mpache dabi enti wo papa nhye da hunu bibia me pache dabi so ka se master no wo twempena na wo si jai school o ka kire me maame obeka kire me maame se de wi amemesi hyehyehye quarters woni ayi no master no eya mempena enti me maame bisam na me ka kire ne se nya ne kresa na me ba ho ne school atale kra master na etobi mame pena na se book master ni na master na de mame enti master no nya me bibia na homobro bi na wo hu na wo boa me keke na master no won ka bisa ankyere me da sabre no afa be mada mam pache dabi enti o ma wu jai school no pache ena odo wo ko henefa me sa ko sun adwuma na so ka se ye den wan famia ntu adwuma me sole me nsu adwuma da nti wan famia ntu adwuma mo sande me ba asen akonfede wo na odi me be to school mu wo ho nti asen akonfro na me be senya me ko school na master ne ka se me nkogya no afuo ma mankwa edi asem ne baaye no na master ne ka se me nkogya no ba me ko mama mbo me maame amane mama nka nkyere me papa na fuo mbate mu obi amane me pa kyerɛ anwumra ya pon school nti me pon ba e manko na madamfo me ka kyerɛ madamfo no nti madamfo no ko ka kyerɛ na maame nti maame ne master ne nya ntokwa na odididi na atam na wose me na makɔbɔ maame na amane ama wa ba bedidi na atam nti tamo ntokwa no mu kro bi ka kyerɛ me papa sɛ emfi master na master we wonte ne nka so okofa wo bi ba ne yire ba woto akura ne fam poma ne nsa esi foma ne nsambu ye nti sa akura na nkwa eno ne nka se bia master asma na wan kwentire nkoye we nti mi papa akura master ne ba ya na one me ekasa wakase wonji mi skumo bia papa ka se me kura me mfa me bamba no mama na mi nse bia wo kasa nkodi me ko school enso mi papa wa anya ne sa me ma me ka so mo de me ko san ka se wo pekraman a obedi anim a wo de me be ko school o ma mo ka se nko o je sa master ni school mo kra no mo de wo ko school me pa chewa ikro ba ko wo pekraman o pe obi a wo ye kraman obi akotwere me din wo school mo ti ne ho abo obi a mfa me anko na ade titi fia na odo ko alibo odi me ko alibo na wo alibo no nipa cross wo pe obi ne na atena na waton sama no na wo de me ko alibo no kra no ne bapani ne ka kire ne se libo na wode me koma na mfa me nkwa no hu nipa bebre ma kwa libo aba o ma bla bo na entene enti ko no kwa de libo na wode me kwa nka won fa me ntu adwuma ena o ka kire me sister sa me password ni sika de mbetu adwuma me de enya adwuma wo pa me pa chawa enti me nkọ na me kwa na me koye adwuma na se me ya me nya sika na me ba na ho na me kwa nipa cross me ba na me ya adwuma 2 years a obeta kula kama me na watontuma epofa 4 aguma mama me owi obesa ma me sika 4 million nti me ba na se me pa na 4 million de bi akoto machine na me de bi akwakwoti mitinsa asua adwuma nti wo kwa libo no so na wo mfie san me kwa libo ni de na emfa se manya be 17 years na be 17 years okay nti ko ye no se de nipa ne se beton sa no ensa ton no ama so ena odo ye adwuma foforo ene ma wo di free ho a na wo free ho no di nti na wan san ma
back to a confede na wo ban crying ma me sign back to a confede na efie honjo efie honjo enti na ma me sign ma chi se me kwa kwadi pan okay but ya shade ebi ho a na o papa ye sanye ma no because ebia na opese one wo ankasa wonya bibi ye anya bia no ebra na wo ho no Akoma FM 87.9 Kumasi. Who sin be say o papa any jo ho opese wo no da na. Ma mpa cho da bia no de mi ntwa ntroma no. Wa hunu bibi sa. Me pa cho da bi. Okay. Nti also kodi ali bo 6 months. Mpa cho. Okay. Nti wo free one na wo ba a confed ho ane ma anyi ya sa ban kan so obedi pa. Me pa cho. E na be shia Al Hassan. Me pa cho. Al Hassan no ye adwuma ben. Me pa cho tama mi sha na one kwantata fo na ye adwuma. On Al Hassan tena ben fie sen. Okay, me na tena ye mfa se be ye 6 months na nyinsen ne baaye. 6 months na nyinsen baaye. Me pa cho. Nti oni no ba pen ye nya fie sen. He say when you 10 years. Okay. But Al Hassan de enko ye na adwene so be wa wo mo a. Me pa cho ba fie me de mint me ni ma adwene a na ewo ni tirim de ba wo ba fie ne wo sa wo ye no so ba be ye. Okay. Ya kwa homa ne so na ye ne abena ema me eni nkomo. Ma me mo ha wi awo me mo ha. Hello. Hello. Oba pa ni me mo ha wi Papa kasa na papa. me pacho na me chia o na bokode e. Oh, bako mami. Ye da nyame ase oba ene abena mponsa. Na tatani. Yo. Abena aba ye na so na wode ne haw bi aba betu ye nimu kwane a ofa papa de ne fa so kakra ene kwane ofa so kohia mema bi wona brabo mu aniema aye bisi basa e de ama no a ode tarea na awai minim se wo ye na wo ye batan ensem no bi eda wanim adagya me pacho e de na wo betumi aka de afa wo ba abena mponsa ene ne haw yi ho. Asamni dia mami. Asamni dia mikasa ya kan dia basie. Asamna kulanu wa kanyina no. Amia na kulanu wa kan. Enti mikasa mi chirema mami. Amua na kulanu wa kan mo kasa nyina no tumituo ana misie. Enkwento popia ni ho. Asamna mo kan. Amua no. Oni wukunu eye wono akasa ne papa ensensem ye start say ye no mensem eni duabo ni nyina wo ka no ni nyina ye no kre esi wo wanim ayasa papa abena ne papa pa ene ja onu na to se mema miasa na so oka samuna na samun su mekira ne se ebinu le da won kasa antira na no so wasa dia ba mo so no so menya ho so sa pepe na kula no waka ko se bobia ni ho me pacho obey omu ade like nani atra nani nton e wo papa so ana Akoma FM 87.9 obey adibu oni na fa enkoda ni bi ho a asa wo mu papa bibia ne anu okachiro papa nante o papa so e basa papa no so na wo no odi ya wo beka bibi sa na abena suti ana oh daddy entesa on kasenti a wo papa da wonye niambo ho sem bia ntia wo papa da na me kasa mu dia sa we wuka na we ni biafia akwala dia otimi kabane kakretia ni papa ana ne mame na so kasa ni mu akwala na hu sa sam dia wudi ne paso ana ma anu so aya wo ma anu aka ba ko atiraye na so media minimisa ni yawo wanti media me fa nsamu minimisa me ma fuma kula na so ho na ya din ntia ana media anya se ya kata akwala no akata tiawo. Okay.
na emre bi mepacho wo mami misa wo asem be ma no da wa no ana montema tete Ipase wo se wo da so wa abena papa ana montema tete amiri bi no me jai batna Akoma se kakra na nkwala na nti aja esramefo no wo ja nkwala no sana na wo mani aya wo mototo nti mesa maki aba nkwala no ho ana wo mo amene wo mo abatna ase na so dia kwasna no na daso ekoso matikra sabra montema tete ye abena ya na ene wo bedi nkoma atu wo fo se sanbra omo papa nchen nokre dabi na mami misa wa hinta semu wei aya no krese abusua ni mu no obi awo a onyana bakan like ne bapani na wawu tasemu ne ono an bapani ono to wo ya na bakan ni tirim ana me bia no so ano so temene ono so wo ya na bakan ni tirim ana bata abna dia no so nti akata ni si ya ne dia ono ne dia ne dia owo but wo mo maka ni bi die wo mo abakan free mu but abna eno papa nya akasa okoka asasem ni nti no wo no abakan dia wate ase yo na me pacho entokwa no esi ya asam kakra ba ya abna papa ekoka say se wo abna wo bapani no wabakan ti ase a ena wo betumi alhasan betumi abesi dan ni bie ama wabetra mu na se owu a wontumi metra mu no sasam no a ukunu kaaye no ma me na wo ho na mo ho o ka sasam wo okaya no ni akwala no ha me na akwala no kutakra ye wo ukunu ka sasam no ampa okaya Carry ya ne die na si ya okawie ya no okunu eka say se abena bakan ne tiase na alhasan besi dan ama no aba bedemu no wakaso wanya be ma papa bi a wo behwe no wakawie ya ne die na si ye die na abena kan ya die kakra na si ye abena ya no se wa kan sa dia me ba no ya me minista wo na wukunu na santina wo ma ya ye bi kan no ya wo na wo ma ba kan ni tin na se abedu mu tin bia no so na sa wa ka sa dia ndia na ni ya ni ba na wi ya ni mu hodi ta na akala ni ya no okay ebia obi gina kire obeka se ene abena akra no se de wonso sikasa kire wo papa yi wansusu ankasa wankasa yi echia e baabi mukopa achawo anase mugya asam no ma ne da ho watra asam no okaya no blood bam ekomi ha o man konfo anu muku abaka asam no nti wo meka asam no ana wo mse abna bonkru ana mpata asam na nkasa wo bonkru na oya kwala wo papa entini bi asam nti ana bla no se sadia on pacha se wa kasa tia no papa nti se wa kasa tia no papa dia on pa no chaw ana akola ta no chaw nsaade tiya no ana bla no ba ho no se abna wa ya die wo de ubu ade pa ana no papa se na bla kwa me wo si abna bu ade no anya wo na nira wa ka se me sa abna bu ade ana bla no se sa anada no wo tani ana wo ya ne papa ontini me endi asam anunti na mto ampa ta na uri sa asam na wo kan ya no anya de ana bla ne ka sa asire na chopa na chie no wo hunu se wo kuno ne bo ato ne yam waje chopa na tum wasan ya fa bena biem se ne ba nta se kasa no ntini yie bese achopa na chire no wo se wo kunu age atum obi ho a achopa ne beba basto na yawo no ewo ne mu wo hunu se wayi yawo na firi ne mu me de wo ne kasa ba ko mienu a
na o kasa enu yankwanto ntumi hu sasa da wei ya wonu mu sa ya onu mu ane de maame abere bia oni ba kasa bia no na kasa tinkwa na no wo kasa kira ya wesia ho what sa eya bena nkoa na odome no kan no mensam go ne so ana wo ka ho ma ne nyina so ka ho me ka ho me kura me ka ho me ka ho otime sale no atam bia na edi maki anani 3 days o tamse kan no edi maki ana me teme nja ne wa mpo wu ni ahoade ntime nja ne wo de ba no ntime gese kan na me de ba cha wo ntime nja ne 87.9 Kumasi. When Isaac wa masai ya wo nda ti ba kwa film ni na film nti aka nsia okay aka sex ahono when ne wo nwatwe ana me enu afri mu aka sex aka nsia me pa che wo nsia no mu nyina no dia ine na obetimi de wo nsa esi so se me ba wei de waye yie ya wo de hwa abusua no mutasa ose me say enkura sex no aka no dia ine na brabo esi ni yie ya otumi abu abusua no na bio obi ni wa na brabo esi ni yie baby obi ni wa na brabo esi ni yie bla na me bla enti ususu se eye no mensem a wo mo papa tai kagu wo mo so no na edi wo mo nya na sa me ti wadi ata na ndesusu na yemra abena so be ma wei okohia no a na asai arasa eko anyeye ne ba no arasa ba oso arasa benya sen 10 years oni mo papa oni mo papa da ena osai woni osai wo me pa chan ono so benya sen wanya 8 years ono so hu no papa da ohun no na wo sua enti wo se wo hia papa obehu no me pa che da bi ohu no hyenhyen kodie obehu ne papa me pa chan ne ba no ebehu no ena samin so eno so esa ma me sese won so wakoye batai ukunu wanya fie san sese wanya 70 years ese wanya 70 years eno oda so twense kan esan dome no ya samu na oba abena ne hawo ya wo famu yi sese wo so ote wan na koma ho hyehye no ene ho nkro ne bai wakoye batai no anamontuo bai ena wutu sa ode ebeboa no ene wo na me akula no ka na kuma no me di meeting kwan bebre me akọ dontin akọ tutu so ma me di ho ya san so ko kuro bi da kun so eso ni na no ya ko ye wo me na ya di ya ba obaya anyeye na ko tutu do tan so okwa woman man adro banuma anyeye odi kurkumase o to send dro no ho saa na di aba mami okay ma asamu abena nani abade ben wakwa akotomu kura asa no enti abena chese wo ye bibia enye yei be ma bia ba na afamu anu wokro na wodi pepeti ahesuo tin fifre akura ketu no wo brebebrebe wo susu se wokunu anumu asam eka ho bi na abena wo fa sa wo hawe mu no ahunu Akoma FM 87.9 Kumasi. Ususu se be ma ne no meka ho bi ntina wo be wo bre no. me de so na me susu ni mami. Okay. Na se wo na wukunu mami ene ne ntina se na ebia be me na sesei baby a won fi aduru ne baby a me nsumi de ye aduru no me nsem ye ema ye meyi nye ye do ma beboa ye nti no jai wontumi ne ntina se kunu ne yire nkasa. Mame. Hello. Hello. Mese wontumi ne wokunu ntina se na mo nkasa. 87.9 Kumasi. Na mame me kasa kira me papa. Na me kasa no di metam
Minya kwatena se sami kan kwala na sama na odi ma sami na maje nkwala na kan tan so ana mama nkwala ni bunu da bia me kan sa na ka kire mi sisi so nkwala no wo mo sale wo mo kwasua wo mo ka sita wo turu ni bi wo mo ka o sala wo ti yan kwa fe mo wo mo sida ma ye tika enta bia ni ndina yan kwa wo tu won kwa wi ama wo mo enti awo ha na ma yi sika ama wo mutamu ndi na kinko na nkwala no so afidi nkwala no so akaba o kata ya nkwala no se ma yanko nti ya sa no di ahotira ba sire mo se me na me na nkwala no embunu na wo mo ke kansa fo kire no na ma me wo worry na se ya na no wote asase me na nkwala ni nimu odi ya me na so na ntisa dan nkwala ni ben na o start sa bia no odi ya nkwala no na ukuru onyu so phone oni number bi e be friend esi so sa just amu flana just amediwe ni kwa manu Akoma FM na mami bi so we di atwa to okra na yenhwe se wo de phone be kwa akoma no ne na di nkomo kakra yo ma asam no wabo na busuafo amane ye se kwan se ne no de ne ma no e fa so me ka le wo mu miri bi o kan sam sa ana wo mu ko fle bi ama oba pa acho awa ne be pe ni so ogbo ni bia ana muka kire wo mu na wo mba ta ni chawo ana wo muka kire wo mbla pe ni wo fie bia pe ni no so kanu anu so ne na koye enti afiri samre nyina no onti ha ma fle ni nya ba pe ni aka kire no anu so ta me nya betre na sa na wo mu tie enti me nya betre enti zita na mtuwa no me ya bia me ta ba me bi menta me bi ha me da se yenya wona watumi ayi nsem bia no yentumi mfa wo nkwa chiri because yenim se wo kura no se wo bie nsem ani dodo a wo haw anhwa anadwo ye de se kan se wo so wo haw ka sipa mami me nimpa mate pa enti ma yemfa wonsi ha na emre semu no ye be sign wedding kobo ne ye hu kwane a ye nyina be fa so betumi aboa abena why yo me dawase me da se papa atiefo wasomu a na che se abena ma me ne ni di nkomoyi obi be ka se bi a abena ebiamu a wo mu ade enti na o papa ye sa na nso watie free ma me no akasa num wase no me kura me sa o de ye me ano no me nsem enkoda nwatwe mienu na afiri mu nsi aka obi abrabo ensi wonum yie esan no me nsem ne wotumi si dan bi enko si dan bi kura so de esiso a efofie anto ata na wadware aba mo na to onu so wu yi a jese ni wo no obi a anti ase de wo stati se wo si fie no o de wo stati se wo si fie no wono so no wo wu ya enti ase amane wo no emu ebei ebi abusua nye ne bi nsu abusua nye emua bi a wonom kɔ enhyiamu ne ayi se ampofo agyayi o se ho anwa anwumo se ebi ti ye ebi nti ye ne bi nsu nti ye kuda ebi ti ye ebi nti ye ebi nti ye kuda ate ebi abusua mu nya se ne bi nsu didi bi achi ayasem eti se wo ma yesen me mano mo ye nnan kasa mame mpacho mo ye nnan obi ane ne papa me pacho obi ane ne papa pacho what if you say menya 30 years 30 years nkoda nine pacho obi ane ne papa emema no mo se ya wo ye wo mo den ma me nim bone a me di ayo mo nti se ye flo mo na me hu bone a me di ayo hey ye obadue wate due ni ama ne hunu abusua bi mu nye kafra ya bese aba so biem na ya bekọ mema ne nyina so ya bekọ ayi alhasa so because alhasan ena ayi ono de na wayi nanim kura ba fie alhasan wayi nanim ba fie ono na waye se enka obeba besi dan bi na nka baba wai ene ne ba no akwakyere mu apapa no ka kyere ne se abakan ni firi mu a ya behwe
ya ni o si dan no ade obeba betina mu no eni se odi gifu mu a wokọ aye kra no send sika bank akranka ono na send odi sika chef lipu mane ka na wakọ akọji ni station no wana ayi abna papa se ai chese se won fa sika no emfa ka ma ayi asena confed ho enti no we use government law wono so be use spiritual law dia face no be ma ni use government law enti no odi sika mane no to ono so be use spiritual law dia face no be ma ne tisa no enu ano no sabre na akra na nya sen no nyanya 3 months no nyanya aboso me yensa na hasaje honwa o ma bie mu akra na nya mfie edu ye fra alhasan ni ye fra nani mfie dunie alhasan fi wakọ na akra na aboso me yensa mfie dunie o chese on frɛ woda na wo so frɛ no ma me frɛ no wo frɛ na won ka sem papa bi anche na chese ye frɛ na ye benya no Friday na me ba ha no kwa me frɛ na madam because nka kura ne book ni na yi wo so the best and so wan fa ma de bia sa na waka ye betina ni so prekope me kura me ka say wan yira na kira kwan kura no aye hu ni bie mu enti no ye be frɛ Alhassan ye wi a na ya frɛ Shenshenko dabi Alhassan ye wi a ya frɛ Osei na ye wi a be frɛ Shenshenko ye wi a ya be frɛ Amenado Amenado de wona na ho nti de ne hu so nsa abrobe ti mema me yensa na sese ye be frɛ wonom same nso de one natie na same kra no ye nya no anka ne be di nkomo ne ye hunu hawo a ono kra wona mu no ono so ya boye nkomo kakra mo abedwafo mo transema ye best ma be numbi na fe ya to aso na ya ne mema na nkasa na aya 87.9 FM ansa na ye be di kan ne be mo di kan Alhassan edi enkomo no da bia da ye ka ye de ye antijai ene ye say ye mpaba wo bibia ya sase aban ye say antijai se de bibisi ye ni so a na adekro no nya mamu ma ye na chese ye wie ya ne ye ni ati ye nsafiri ho ti sade na no enche akosu enya akoni ni kunu beba na se wo hwa akosu enya akoni ni kunu a ye gaso na ye pese won mu ankasa 60 du hase na hu ne se ampa se ye fa bibi e de tu yakoma so se ye be ya ye ema ni wie na ye ema no eye fe ye nsodwumamu na ye adwuma yesene enti enche ubewuna kosu enyako ene ne kunu akosu enyako se ne ko atwitwa saa nanka kama pa se ne ko atwitwa saa bugu so asa na kwa de evi asa na bugu so bugu so na ya de enti odi baby asem nko na so se no wa ya Ngrinzi me pa che o me si enche beje me si brushing tini no ade tutu my god ni tini for my yehu wa ma ko ma so me ye ni tini o se na ne ma menyam no wi apetreti na aye you know kaya swim kama there's an wife yeah pese che no aye tadwa enti enche o mo beba beda se no mo betra kwanya isu a ubehunu se ampa akoma mu nsem abedwafo yeso bibi mu se ye ya ye ema ne ye fe ye kase ye gye nkwa no edi esi ho ankasa enu nti sa akoso nyako ni kunu enche o mo bedase de o ma ho fa be kire de ya ene na ye daso agu ye ba presla opoku buahema so yenso yenya kase ye begye no nkwa no se ye bi ya no ye begye akra ne nkwa makra no asen ba betena ha na wadase no watono nyomo no wo betono nyomo no ama ye nyina ye de edi asa ma wo so edi asa wo fie ye nuan ma wo abrochimemu na mo so edi ahurusie emu fie enu nti ne yekoso asre mo se
monko so ana momoye Pastor Julius ma so me so kakra ma me fa mobile money na to dwa ansa na yakoye no mi abobo adanse ne bi na fe ye ne ye nua ba ye mema no aba be din komo eye 0599 305 202 0599 305 202 0599 814 926 0599 814 926 that's so eye Mary akosia de pastor ma the na me kan say ye tie for de de bia me kase ye bo ma baso so ma ya de nanso sede em say we na aba ewu yi a ebro ya ho de so na ya atwi ye mu na de bia na me kan say ade bia wo ye nhira wo bia wo ye ne dodo wo ye nhira nso dodo ade biara wo ye nhira wo biara oje wo mfa ho de wo bia no sa wo ye ne dodo a wo ye nhira nso dodo enti mamu mre ye adanu me kan me se bi kura na wa ye bi nanso esa kan okoma asesa ye bi nso bi ho ama anya se bi ani sika wonya no de ba no bi ho ye boa de amesem ko bo 100 bi ba de bi obi da na phone bi kura 3000 bi da so da ho ene obetuma say yi mu 100 na tu esa de aba ese ye wie no de kakra bi obetumi aya boa bi ano boa ko se ye betumi awie na ama ye ba no anya nkwa because de bi ameka adwuma yesini ho yi eni akatua ya na nkofo bebe ta aka na maboa no pa nso ne wade mboni na oboa na kosi se oboa no nipa mu ankosi aga wonfa de na meda wase e na me ba na me hwe ne ba nso hwe ne JHS na hwe ne kodu ye afi wode apempempempem sa mfa osema hwe o hwe ne ko he obi ahwe ne ba ma na ba ye doctor enne enti e de akona no to botoma obenya bi ama da but JHS ye hwe busia enti adwuma esini de bia mka se eni akatua enti mu so ye mu na yentimi fa presla enko theater ye wie na yetimi de presla sabet na ha biem na ye ka me de me se okura wani baje kakapon se won so na wusu bi na obi a ye nim se sabi nkodu wusu abankwam okura wani baje keke na se wanye na sabi o ye nya sika na nya me fa sama na akura na free ma ye ba na ye beta na ye oh we de na de antia sempa ade a presla poko e ne ba ha na wanya ne ba bi ko me just say wuti fie kura na no kwasem se be haw nti wadawro maboaye yenim se mo ye bi mo twemu nanso mo moaye na yentumi enwi adwuma no kura na emfani mo nyamhye emre erade na won so nhyira bi wo bia won sa be ka se de nkofo di adanse won so be di adanse bi ahye nyame ani mo nyam adanse ni bi ahye nyankopɔ ani mo nyam emra na me ka se na no me de medie eso enne me ba ye nana yaw evangelist Samuel Mensah metiwa no so abobo sika ya kase evangelist osema me so me die kura me nie me so me de me die boa presla oni ye nyina ye boa kakra because ye nim se ba bia ekono anu ayede emu ayede ba bia ekono emu ayede se ya anye ache womo dinkan tina fie eche womo nanti ba bia ache na emu ama entino ase ache entino eniema Nsem ti sei ato apententi ne ye ne ankasa evangelist Samuel Mensah ono dia ode bra say ye mfamoa enye presna enkwani na me se mo mfa ma me na me mfa nko me ba yenso na ye ma me bi osi ye me ba me also ba office eye ma me no no so de ne de amada pa no so de ne de aba beja ti ye sremo madawroma say yenya ki entetemo ki entwetwe maso because ye hu say hu nanso enne na ato obie ekina bebe atumi ato nanso bia na ketua bia wo beyi no eno no ebesi kwan dia ma ekakasie bia enka wo bebo a eda wanim hyene nso sa enti ne yaka say ensende na kwakwa na emomodia no sese wo maso sei a na waka bibi de eguso dia wo pese nyame enyema wo dia ka guso keke fagidie ne fasende emfa wona ne kakraka wo beye ni nyina ne ugidie na mi wogidie wa rehemu se nyame nso befa so na waye bibi de ama wo ye ba no na eda so nso wo hwe wuti no a enya etire eda so ya enya nkoda etire etine ya na eye kese ne ne ni ho no na doctor say anye ne ntemu a eni no ebetumi ayiyi like seriously so wuti wi ase akoda keto a afa no konfie nsia na nani ebeyiyi because yenya 2.6 billion
amfa nkosa no yade ana yenya 1.5 billion na aka no anso 1.1 no so ankosa no yade ntino de esi no mesramo yakoto mako menima bedwafo yensa de yensa yekotodwe egufom yegusua kai wo se yakakra bi a wo betumi na oma enhira ewumu yentie nene no anase adanse a obi a wo fi na kuma mu eyi na afaso ayebi amano a o ka kira mansan me pacho me wadanse edi madanse nyina ne se onyankopon se omamu wo nhira esen ogie ampa e na no ma menene ne kunu no mo ba ye no adoya me be ye onyankopon afaso ahira me amana boroso kakra bi na me de ba ye o na so onyankopon de wode ama me no eye millions isi me da wo Ghana a edru mo so adoya me ye nti onyankopon so ama obi aye ma doye kesi a wo bo me dan ne so ache be free entu ahwe we kire ye se Bible so omamu wo nhira ogie na eyampa enti anuanom a mo hwe akoma mu nsem na muti akoma mu nsem madanse ni mede we hye obi enkunan se obi eba na sie hia moama na maye mpopo yeti e maye ntwentwen ye na ase yemfa ahokeka de wo bi a bakakra bia wa wo bia no fa beboa na kakra bi na mede boa yo na so Onyankopon ama me mpempempempem ti we ni madanse ya me hyira akoma mu nsem etiefo ahwefo ma akosu ni na bedwafo nya me hyira mu bebre ontomo kwanemu o mani hyira ni musoma mo akoma pa nipa ba mo de gi wo mo na yeso so na enu so nti yeso ye fa so na yeso ye nya ye mboa nyame hyira mo bebre na omamu wo hyira chen ogie ampa nyame hyira mo ma ba papa no papa no na me no pesla mo mbua me metini ye me ya me papa ngware ma me ntimi se be ya na mo aso ebeji me nkwa na obi bra be iska no ebra bua me no na mbesla me tamasa ya metini ntema metini be kaklaka na mani ne piaba timesla mo mbua me na mso na me nkwa me damasi na me sinam na bye meti akra yi ni se ya na mere aho akra ketu a doctor say ye nti operation na ne papa say on kai hwe ni teachers say wo kire na de a ade chin ya na ne refi efi se de ha na ye de eso na akra yi esu na opa a chew say osre mu me papa ne mo maame mo na chese ahomte na maame so esese waka papa ho so ada ne asem na papa ye ko eba asem na no ede nti we ye koto sere mu ye dwan to amo mu nyina momra meka ye ho na momra meboa ye asudie we eye kese na ye nko aye ntumi nsuwa nti na ye sori ya na ye kasa na ye pamocho sika na no ede na ache so wo fie sesei no baby anke sese nkomo so boa ye no eho so eho ade ye nsa agufom uko baby a omusi omu ntimi nti ama ni ha ne na baba beto yeso nti ensam no aboro yeso nti yesreti yefuo bra mese bra beje nkwa na wo ye pe nyame be ye wo so de amawo ade bi wo ho a medikan yakase enye mpai bo bebre eye yima na emeshem emawo uyi na woje fa akoma papa bo wura ha fa akoma papa fa usika kakra ne bra ebra beka ho beboa ye na waye bi de waye ye fe nenso adwuma yesini ni aketua nti yesre mo momra na mbeboa ye mako number ni bi mo numbers ni bi 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 that's all Mary akusua ade yentwa ye homra ne yemeto aso middle na den na wote ho a waye stiff sa no bidu wachi na mse papa bidu machi me na wonya bibi bo mapempem bibi tu nhwe mapempem tan bia nso mi wa de kun enanse me na de kun na de kun twi machi me se me so de kun na de kun akomite so enye ketwa enye emu kase emu ketwa na be hwe mite so pan na de kun ewe la menu na nso mi hu hwe ye chi hwe enti papa wo mo a wa no se ade na mo di aye no
papa na ayamisa na akote na ayamisa ntino age ono na aye na ade nti age ono kwa abofa so a me beto me ego nsem na kansa nti ntumi ndam dinzi aya na me nam kokwa ase nko nyina so na adeko ebo mapempem sa eye dia hama na ebo wa pampem ana se dua no yede bro wa pampem ade ne yede bro wa pampem na ba cho me na se me kwa na se bibi ehu sa na ehwe mapempem but na de kro me de kro se de na ehwe wa pampem kan ebo me amete kamyamete sesi a wote ebo apampem sesi a wote de kunsi na ewura menu na ade no ebo apampem na no na ese wura menu na de kunsi so nti wote enso no so wo ka sei se na on se na me ya no aye po ya na adekunu ewura menu nti ewura no bia na aye po na adekunu twi metinti me ese meso adekunu ma na adekunu aba metiso adeko me ko so sa adeso na so sa adeko mi gina hin ma nya mi si nka no kure na me na ebro wo no so e dan wo ne sen e setam first no setam na adeko no bom na bom ti say I say empanie na ebomi e wo say empanie de say moro na eya me sa nti anu ni nyina gya ya no na sa adeso yi nso asen abeka no ese mpane na wo na jai na wona ma asa wo su bibi me na ma asa dia me to nyam na ma me kwa asa me su bibi na sa me beda kula me yesi na asa dia ahoma esi etwe me yesi na asa na asa ahoma nti me ko na yere unze like me kwa me yesi me beda me fi ti asa dia se ahoma bi etwe sa na ya eno ye bra wo beda nko a me bado me ko ba bia kura sa nti me ko nya na de ko hu na egu atomitiri so bibi be ma pempem sa be enye se ma ade ba ko pe na de ko hu wura menum sa ni hu ade ko wura menum o mama na edu ami dwale nya na de ko me dwale be yiem na ade ko na sia be asenya ade to ma pempem ade ya esi edu edua biko gidi fosofo na na ode ma mi se o kire se o papa no o kire se mi se me yekoya no na ha me ntimi nya hwe me dakra na de ko no bo me na so na ehu atomiti so na me ntimi kun de me ko gidi fosofo no na o se ade no ma chichire me okay nti wa chichire o kire ade a yenkoye na mama me duro na me mi dwale do na de yakon pa na mama me duro se mi fa se adekone ebeto mitri ni so a mi fa ansa so ma me di ezra mitri so kwa na eba mo na de kwa na eba na egu mitri so mo wo huma ni ede fo na no kura so de wo ni ya so ba adekone eba mo na adekone we me ni sa me se wi ntimi no me ntimi me ni dia obodi aye me kwa so de mu kura na me so ma chichira ka me hu na me ko ebi na chi o so ma ye me din ma me anu ani se me kwa na bibi ehu na pempem na me bisa mi hu baby efi wa pempem ntu kuro de pa cho de ade si bo pempem pam de bia sa no de ananya den de no a na waso eguso a utie no ene awie ene watu wasum nsempa yese obi entumi nye ono ankasa ne ba enso utie ne nkomo no a utimi hunu se asem no ya na enye no kre obi betumi aye ne ba ama no aye ye yanko ye ne Dr. Dawood enkonkodi nkomo na ansa ne ba kon ma menchi mo ba mo ni numbers ne subiem esan se ya de ehia me papa 0599 814 926 0599 814 926 0599 814 926 and 0599 305 202 0599 305 202 0599 305 202 edi enda so eye Mary akosua ade bere na mamu ahwie mejo so mako nyame adom ne adwumaden ne eguso ede nyame ase ahwie Dr. Dawood but as mako derika me chia ya hwefo ne atiefo nyina
especially when you are a dwumadi western of region trabi so asanwe so rio so bunsun kwantana na mpotem any Ghana fane baby doctor ese yenche obi a ohwe anase wotie na yenkan chere de otie sabre se so onyama Dawuda Ba hospital amako na chese niema eka echi de mano because adanse na de ade echi ade esen ba na eba and one interesting thing I need just some back on so they say I say obi o call hospital now one review kron kubio ba mako every break be a hospital no be pemne I need just some say obi obeba bia no say o share the date for review oba no assign the obi aka no ho e de naba e no kire say oba obi hu bibi pa ho e wo ho eti ya hwefo nyina na yetiefo de e ka kire mo say ye new hospital no ya bie no Kumasi dweso krapa old metro FM abro sign no baby a wo hwe ye firi bia sa wo fa car na wo be security a wo fa dweso car wo fra ka kire meet ne say wo be si wo krapa metro FM for abro sign no emu wa kwan ne ho pe abro sign na ya share nim glass no ehone Dawuda Ba hospital ebia na obi tike mu anase obi pe doctor number ontimi meye ntwetwe nkomo ne wie one doctor emo nkomo yade bia ha obi a o adaje wa abotre ono be kasa 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 886437 Marco enra yenua ba bi ya de bi ma na ye fe be fa kwanye so na maka kire yenua no ma nyina kwa aware se oba kwa aware na be ma kwa hohihia mu a yenyini ma na mmom no ye ka ne ho ma ne solve ye hwe se oba ne be ma aware a wedding na after wedding 8 months be ma ne be ma wu Marco oba 8 months oye wedding ni wie bo so mo wotwe pepepe na ne be ma wuye na oba wanya 34 years enye se ni mfie na kwa enim sa na in fact oba ne kire se wafa ho hihia mu na duru ba bi kura no ma ne ye na dwensa nka oja be ma enso duru ba bi ana ne yemu ahye no se wagina nyame enim akantam se owuo mu enkwam one na na bewu ose duru baby na be ma no sebi sa de ni nti no ya da ne sebi korensani enti ono atena ase eno share hu nkran no de ni ku no say hospitals de ma ko de na chinya nkasa but obi na direct oba no no de ne ba Dawuda Ba hospital enra woni ni ku na ba be da doctor ase okay say sisi ade ne pagya te say de adansiri ankrofo edi no ni ku no ne de no nso pagya oh ma ko enra ono so de na pagya na enra kente bia ogbo adwuma enra in fact na enije ohwe kenta wato oba na mu na ato onya be ma no o de abre Dr. Dawood doctor say achede na dos ba na eba back pass be baba ko in fact na enika in fact be ma bia ohwe yen e bia na wo saati bia mu ya be srew say oba ma wu a eno nkire se wie na no e bia na wachin hospital sache abre wakomyamia hodo nuro de uti bia nka akoto Dawuda Ba hospital se nyagidie nyanya rehemu se obi a wedding wie ama ne be mawu na se ne Dr. Dawuda ama ne be mo na pejade a wa wo hwe yen da bia wo hwe yifri bia na wo de faka na bra Kumasi edwo so krapa obedru ho a doctor na ma bibiduro so abibiduro kan traditional medicine ebe saw yade da bia doctor kan be ma de ma ko be ma no se unwu ye nse se be ma wu nane sen dua si ho na se dua no wu ye be de na haban ya wu bibi se ni ho enti we bi a wo hwe ye bia no eye yade eye hawo ne de sa de ne ba e ba ne sa na ma ku akoya adwendwen ne nsanom pani bi bai na okase no ya sero bi mo pani na ma ku sa de ni nti omobo ne sen because of sorry ansana no de chekere ne wire but the more now we be mawu na no nsen no nkire say ade ne be sorry kum ne more o wiki wo ho but e ba ne sa wo de faka na bra Kumasi edwo so krapa metro FM abro san ni mu a ewu be say mfie nsia mfie nso a doctor be pagya na ma good but bia wo hwe ye bia no e bia na wo de ne de enwi na emu ma hoden na ba fom
because e won niam bebre keka bom e de sa hawo ne ba obi wo ane be ma wu esan koku ye nua ba ya ma kire se one ne kunu ware ye 8 months ane be ma wu be ma ne kire se koko bi ne fifi se bi ne to be ma bi a wo hwe yen se koko afifi oto a mesra hwe ne yiye pa e hawo ba ko e de ba ekumo be ma mesra oto hu anamon ene oba ye nua be ma ne ba ya doctor hwe no o se koko na hye ama sisi ane be ma na sori enti se koko afifi oto na se bi wa yinra enkwa oba Dawude Ba hospital a oba mu ni wu kra doctor be mu wedru e be hye oyam de no be hye na afi ahoden esese wunya e wo mpaso nsa aka obi nso amako ye kan ne de ne yesi kire yade areho se obi wo esi kire yade obi wo mogabroso obenum nura kosi ne nkwa ne nyina na areho semba akonso ewo mu ne se mogabroso ana esi kire yade obi so a aduane a ede esese duru ba bi a okredi no mako ntimi nni aduane a de ede frem niema wo ntimi nni kosi wuda dise watu ho anamon bebre enye esi kire yade ne mogabroso a ba bi a wonom te bia na koduru na eden sa nipa na hwe ya ontu anamon no mra Dawude Ba hospital wa dwo so krapa Metro FM abro sign na kwan no wa na Dawude Ba hospital ye wo obedru ho a se diabetes no ode ne ye type 1 ana type 2 ode achia bre obi timi bo se doctor be se vie nwotwe nie na menya diabetes manum nura de tie anete be ma bi kra nso wo ho a obi hwe aya na how ba ko diabetes no esi kire de de bre mema no ye mpaso adwuma no mako be ma bi a wo hwe ye nsabre bi a wanya diabetes bia fra odi adanse ye se doctor mitimu se me ho dwodwo manya weak erection me be ma ni ntimi nsore te se kane no me ntimi ne me ho kane nhia mu se kane no obi edru te bia bia otimu se ne be ma sore agi se nansa na tima sore sa nipa na hwe ya ontu anamon no mra Dawude Ba hospital one thing ne say mako obedru Dawude Ba hospital na se diabetes no na weak you ama oba ma ni weak ana se ewu a ye hwe treat diabetes no ma sugar level ne ba normal eba normal ne ya mo wedru e be treat o mema sem no enti se oba ma ne intimi nsori obi okra ne ba ma ne hi aka kete oba Dawude Ba hospital a ebra wo hwe ye obi pia dwoso krapa obedru ho a obema ne hia ka kete kra Dr. Dawud ni nurses ho ebe hwe ma me san fa doctor number ne ma ya hwefo ne etiefo na ebia na obi pese one ne kasa 0244 886437 0244 enye diabetes ne mogabroso nko an yesa yesa yare ahodo bebre mako obi wo yare ye nam yare syphilis on famra syphilis ama usisi ye wo ya weni opesa weni oba Dawude Ba hospital a yade bi ha wo ho nsem ne nyina ye kira kwan wo Kumase adweso krapa Metro FM wa kwan ne ho old Metro FM doctor number ni bio 0244 886437 0244 yeda wase da wahwefo nso ase nyame ensha papa Dawude Ba hospital akache ena yekoye no aya Akoma 87.9 FM Akoma mo nsem dwumadi no eno a ena waso egusu asabre wutie no enche yekwa ahoma ne so na fe ye ne ememei akodi nkomo mako na ansana yebenya Alhassan edina tuma na mema no mu bia de bedi nkanya no bia edino atumu no ma memobo Prisla mobile money numbers no bia ema 0245 301462 0245 301462 0245 301462 and 0599 814 926 0599 814 and 0245 301462 0245 301462 ya pacho ya kotu asro koso a na efa wo mo a ebra na enimu ya no
yentumi enkonkɔyɛ yɛba no surgery no na ahotomra na enkwa emra akora no so emu ahoto na enkwa emra akora no so emu enti yenko yene Alhassan enkodi enkomo. Hello Akoma FM 87.9. hello Alhassan esign de ahoma no ato so ba sɛdeɛ tie bia no yɛne Alhassan ebedi nkɔmɔ ɛwɔ so ma yɛhu no ɔhaw kora sesei ama no agya akra no wɔto ne din pepa chan ɔma ne din bɛn na de asɔso ama me Sumaila Alhassan wɔde din no ma ne pepa chan no na bet okay hello Alhassan me mo ha bia yo oya Alhassan ma course ni Akoma FM Onua TV. Hello. Alhassan me mo ha bia me pa say how one kasa wo microphone ni because any ma me di komo the same thing. Engineers ne wa ha omo betumi aba be check bibi e de amaya ne ana because I say esa na yebre wo kasa age se wo chim kakra. Na ma me misa nyinsan no a wodi free senshen ko ho e de call amenado ho no me pa cho amenado ne wo dagu so me pa cho da bi menyam 9 months menyam ahyese no de mene ne dae by time me be hu se menyam ne de me ne be ma bia nda kopim se me de wo ye okay 87.9 but it's an enye nyinsa wonim nti woni ne dae ya but ube afro ne ba ye na wo hu se ba bia abosome no adru no woni amnado osane efre no woni amnado tra ye no woni ne ntire ndru sa wasa wunyim duru sa nti ehyenhyen kodia okay na adi asam na woka kire amnado ma no agitu mu meba ma yankwa homa ne so hello Alhassan okay me mo ha hello Alhassan winim abena ponsa o free asen akonfede hello Alhassan abena ponsa abena niya woni na wo no hello Sumaila maame na meka no wasam Sumaila maame ona if I show you different line mame why you see line 2 mame hello Shashanko maame me mo ha wi aye o ode mechiao maame me do yo awia me fa wa nya bone me din ade Marcos me ya adwuma wa Akoma FM na fe Onua TV na ni nyina ne se ababa wa me ya adwuma wa Akoma FM na Onua TV ewo Kumase nya me nhira okay abena ponsa na di asem bia betu ye nim na awia se onne o ewo ba na na so wone wo ba onu ni ba ma ba do me drive won we kita ka ka me drive won ni ma market ni won okay aha nti sanka but ma be 10 minutes ma match ma ye ya me ni abra wo me best na kan straight me ni wo ba sa kona me pa so ti ni kona bi wo mu wa na me show wo Facebook ma me na sa ye na me show wo Facebook wo de ka wa ya yira di so be yi ano o kaka akese na be me pa so o kaka akese be bia wo nam no so ye krom me pa cho me how bebre no akotwi afa nkrofo so ntino aha ndi me so ma me be aka kan me bu o be 10 minutes na first ya me ma obre me ma obre papa ni awo kanu de meti ase o Christian mu nintumi hausa na wankotwi afa nkrofo so ansafa oye ne foforo ama yeso meti wasepa na mum try eja sei enso efa mame edi asem na wo ka kire amena do a ema ne ti ase se okay eba we di enyame dia eye be ma foforo ba akula no mewo ye no ahyese na me hu sanya ne de ma kan kire no by mewo ye na me bae no mewo ye akula nya 5 months a me ba ha ne mu no nti before answer oba be ye we no no wo yere nti ne yere kura fra me didi matem nti atam didi no lead matem na nam de ko mama me na me fa ne se me mama no ene mama ne ka sai no se ye ni kunu no
nti mankasa sana na yere na wo nti ne yere no we no kotu ne din ewo pema ho nti oban na ose enra ena metu me benedin nti akura na wa wo no me fle wo ka che se nka mo fe na me fa na me ka kire ne se wo ba ne ne wa wo ne na ena me ka kire ne se wo ba ne ne wa wo ne na wa tu ne din wo tema ho no na we ne de wanya wo ba nti wontimi ema me din se me fanto no na wo ba ene ye ne wa wo ne tema na wa asase ne nyina no na wo mo amena do amane esa akura ne nye ne ba me pa che de ene na se wonyim ne nyina ne na wo ma wo sika se gina fa hwa akoda no menyim no mo frɛ na wontimi nka se wo ma me sika se me gina me fan hwa akoda na wanyi ne sika na wo no na enya ready so obehwe ba ono no that time no frɛ na wo se wo ni sika ntimi no nso menim ne sa ne ntima ha no ma hani se wo ma miska wo fla me ma me obeka no kra na kire se menyima me betena ho 9 months ni nyina no mia na me bo me ho mmode am de hwe me ho e de wo ye woni amna do tena he aboso me sane a wanhunu se wo wayere kopem se wo de wo ye asa wo de nyinse okay menyim numu no sa hye se man kan kire hyenhyen ko nti menyim numu no na me ne obi ye kokko adwuma na sa tam na amna do no kra na oni kuma ase sei nti enu numu na me wo be ye 4 months na ne yere ne frame so was start adidi matem e wo phone so de wonyim ma na ohunu se wo wayere na wo de bo ne so se be ma na wo wayere e na be fa me me ka kire no okay nti ho no de na chese ama woni ni jaye no akoye easy because o wayere wa be che ne se wo wayere nti woni ni jaye a enhye da nya den e na hyenhyen ko nsutimi gye nyinsan no easy wanje wama bema foforo enyanyi sene na waji yo mewo ya akura no so obi akọ no betwe ho manso because woni ni jaye ene bema foforo kokotenai ena wakọ wo awie na wo beka akira me se me ni wo jaye no na menyem na me de ko bema foforo ho wunya na easy because nye obi ana ebetumi Alhassan just say hello okay I just say yes Bema me mo he o me go to that money Bema me pacho ye friend me Marcos me ye adwuma wo Akoma FM Onua TV Ewie ababa wa ye friend no abana ena dia asem bia beto ye ne emre bi atwam no wone wo bada sesese no wayi wani ama no wo hwa akoda no akora no kra ni mo papa eye no kra wada no mo menene woyi na chiro katakata banto no dia akora no ekoye eko ti ni tenecha kwa ni mo so de na manana wade na ma wada ma me de ne ewo paga kodi ni na de dia na we ma hu na dia mama ni check money enti achiro the last week we buy the or buy asase de hu kodi ni na me say we ko ni na check no me kana me say ko don perfume Still between 600,000 and 500,000. And if I couldn't say the issue, I'm so good. And if you see council, a friend said, yeah, look at us now. I am a bad guy, I made the free. You are not and I don't can on the question, you will not check. Na me boss say, move at some. Oba no when you feel say go me say anake ni say do me ni kanena me na me ka kla me di an ka me me di be ho e di mi kra ti oba kra e no wa e Ghana hana please Dabi me pa che say oba no wa hu no da me hu ni da wo ye nyina wo no de ba ho okay wo hu no be fie say ni no ben fie say ni the never to you the ben to the anya then if you know na the bisaria bisa say o fie say 87.9 Kumasi if you say oba no wan kasa wo ba o fie say ba me ba o de twa me to kat me ba me so me nkate me ba o de
ate yɛbɛsan ne agya sɛe wayɛ ready so ɔne yɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛbɛsan ne agya sɛe adi nkɔmmɔ biom ama mpakyɛw fa kakra bɛwura mu ɛma yɛ na mmarima no deɛ ɔmmiɛnsa no agye sɛ yɛagye berɛ paa ne yɛtumi ne wɔn mu adi nkɔmmɔ ɛyie because baako a yɛfrɛ no no ɔse ɔtwi kaa kɛseɛ wayɛ ready so ɔbɛkyerɛ ne nsɛm mu nti yɛbɛgye berɛ asɛm na no ɔde wɔ papa kora nso wɔseɛ ne ɔpapa ɛdi nkɔmmɔ bi ɛnti ama fa mɛkɔdwam yo yɛbɛkɔ adwa so nansa na natiefoɔ sɛdeɛ da a moboa yɛn yɛde to so a na moaboa yɛn na yɛtumi ahu ɔmɔ kyerɛ akɔ awie nso monom yɛn na maame hagyia amina wɔwɔta no so new apatrapa wɔde abɛda yɛ sɛ ne baba mu a wɔanya mfinhyia no aduonu enum 25 years wayew wafiri fie kora ɛkɔbɛ na wɔtwe mienu nie wɔhunu na kyerɛ akwan nti wohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook ne so ɛhwɛ yɛn ɛwɔ Onua TV ne so akrakye yi a meka na sɛm yi wɔ no ɛna da so ne din ɛde Abdul Rakim na Kwame Asarepa na ɔno tan ɛde frɛ no na maame ne kyerɛ mu sɛ nanu yi a ɛkɔbɛ sɛ na wɔtwe mienu mu ani kwasi ada no pam ɛna wɔne ne ba ne nya akasakasa kakra na July bosome no ne de to so aduonu emiensa na kyese bosumi ya mu a yesi yeyi e na assignment me ho ase e ba na aba no pa no be du baako e free saa bre no akora ne gye hane etisi abonten so no wo hu na kira kwan biem ba bia wo goro kɔ ayonkofo nche nyina wakɔ ne so still ya wo hu na kira kwan wo nipa tuntum wo wakakra e na kyese wo da nipa tia wo ne maame na ta ya adwuma e wo store bi a ye frɛ no Amisco Enterprise ye wo Sofo Line e ben Sofo Line post station wa enu ti esra momoni etwa hakim so a momomodi anse post station a eben mu no mubetia posifo na so nyesa so a na wabomodin e de no aba Akoma FM ha yani kuma city mall no e na edi enimhwe enyesa so a yemfre maami e wo 0244 372306 0244 372306 0244 372306 adawro mama mi sisa moboa no e ma ne hu ne ba na kira kwan a akyade bomu ade kama bi wo ho no ma wode e ma mo Kwame Asare wo so tie nka wo ma me ani abre pa ne aba biem ya kyese wo hwehwe wo kira kwan afa yentisimo ye kwa adwama so Metro chips ewo hoi dia obi antobi pa we dia fo fofo said obotom tie bia betimi atobi enam se 2 Ghana cedis flavors no eguma hodo a nice sweet corn chicken peanut butter na cheese bomodi ha sa we yesto nko ade a we betubi egumo na waton 024443 3388 0244433388 afena wupe sika bi adwuma wupe dwetre di ahyadwuma bi ase a quick credit investment asebra na won mo apa na nya besi ahodwo na fa hye wadwuma ase wo mie account emie entwa susu bia emie savings bia eno a ene wo Ghana card bomoden na frɛ 0302200390 0302200390 Mansanka Kovi organic tiger nut powder anopa bia da bia da wo de be fra ensuo de no abom ebebo ne paduane pa abɔ ne ho ba e de afri yade bebre ho enam se nuane no ahodo bebre no a ene wo mu aduane bia wo die bia ne nkwan e na fe so kura no kokonom ne ade no ya na wasabi agum ebeboa ama ne paduane agya ne na so Premium Nutrition Limited ene de aba adwa so 0505408862 0505408862 ene de tombrawa wo bia edie eye home sweet cereal legume mix emo soya beans ena wheat ena womo edia ye fiber na womo ne doson eno nti wotadi bia eti cholesterol so ema ni paduane ede no ho akwada busumi nsia ede kopi mopanye wo fie ho obia etumi edi bia bo no so eda fom 0246697358 0246697358 na eno chire no Alaska Star Enterprise ne obia ekoto stickers any wallpapers na mse womo nneema no kama papa ebo no so eda fom pe bed sheets ana blanket curtains original curtains bar TV strip lights any epoxy chemicals ni nyina bi nso a ya na adwani achem e Alaska nche Kumasi Adum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank no edan ni mu a 0268419596 0268419596 Metro chips no medin kaka ho asem ya bomode ama wonsanka binam se de papa ebo no so eda fom Ban Herbal Center eso wakase mu yade no mpemu yade a fabra na tena ye ho na wonto ase ma
wo ma mu de he e ba ne senka se ni nompem ayade sa obi a woni mo bia wo bo so se ne fa ko ba Herbal Center e ho de wonom edro no entom enfom ti wonya kwanhia wo de chinchina wo ka se ne wo ho ana ko ne mu sare wa bomodin afabra na wonom entuase kura emfa emasa ye spinal cord afa won sa no na ato e de afre ho arthritis yade e na ha wa wo se bomodin na fa wani echire mu yade ahodo bi etise stroke go no e na fa yi etwere form yade yam stomach ulcer ene enamu sa yade ahodo ni na so ba Herbal Center e wonu papa wo mo edi to ase Kumasi atonsu agogo aya sabia na chire ho a e na wonom e wo 0244 988 004 0244 988 004 Nana ye bi esa hohomo yade na fe so hohomo hawo nyina no wo to ase e de amayen wo de no eye duabo wo de chinchini a na enso ase ye dane na ahoto wa na saba fakọ na ye bi enche wadi mojafra edi abrabonya yade no eye hohomo yade nko ade a wo de bekọ na ye bi enche spiritual marriage ene akwantu mo hawo ne ho sensemo sabra ye ka sei wo bi evisa ya bounce ne pa ma na ni ababiem yade ani bechrem e wo na ye bi enche nam se e ba ne se hohomo bamba wonom ena eboa etwitwa agi adasa wo ko nana ye bi wa ya hyene so se wo fire edwo so ena wo ko pa de a wa no ekwa afigase no ebi na abefa na fe wasi na se wasafa aguna samanka na wasi e wo nana ye bi junction no eso 0243134535 0243134535 health alert let's go Herbal afrase nko a ena wo mo ji abasobode ahweye wo mo adu papa bibidro ena fe organic medicines ya yedi tu ulcer yade asem eti wo yam kro ulcer yade nko aduane to yam a na yam dwa hwehwe wo sa no ache enje ya wo se wo sa no a na wo de kwa asama do health alert sebra enam se wo beto ase akura ama oni padua no etumi ade no bad cholesterol typhoid prostate insensemo ni nyina no ano aduro e wo ho madina kaso apokua se ashaman ene takra de wo fra me se nkura bata eben wo no wo mankasa ebe ma direction 0242518865 0242518865 Bell Park just perfect bomadin sesesi ade he abrabo mo no sika na hwan din tu ko dwaso na kwotade a enya ade bia keke ena wo se wotom eba ne se tin road eda moton wodi siesie ho a eye kama wo ye ba boso mi aso wo kwa fichire wo nya sika ntopa ade a he sa wo Bell Park tin road ni bi wo fia wotimi eyusu kitchen towel no emu odu wo te pepa na wasa de no nsuo no wasa chimu biem packet tissues no eye kama pa entity enkwanim NT distributors no enframe 0551144400 0551144400 ama ebesia ko jasu bi sabre de abedwa ko be je dwa na fe omuso ede wadwenkyere aba mame ema pastor Julius Naba akraba pastor mejoso evangelist nyame enshira o papa enshira ye media chere enu ani Akoma FM 87 evangelist ya fan support Priscilla sika ya fan to fuchu ni mu papa radema ayasare mrantem manu mu mobile numbers no and a good screen no so 0245 301462 0245 0599 814 926 0599 814 926 yedru no edra painting ti abedwa phone obi ade ne de eba me media evangelist ne de aba na media 87.9 Pastor Julius that is ye na ye de ba ne de na say yedru bunu mo papa ya hwa ye nua bay mema no de ye de nyame asese mema ba sane nyina no aso bi aye wellens sombakasa intino ye ne omo ebetwa so na fe yetumi ebukwa ebefa so ye hwe asini e da body so right ma me da tiefo nyina ase ye nyame ma na ye be hwede ye omo be kana ya to so afiri ho but ma yuntu Ghana fo nyina afo ani etiefo wiase nyina du ba bi na ye ka abaya yi ne ma wa fam no wa bro wa bre pa last time na me ye program bi wo Facebook channel ho Pastor Julius TV ho ana na me ka chom say ma shebre ho onyame bo bia with a plan
na etoda abusua wo baba be pie free mu ko timi ma sa hye bra nya me de ma oba esesa family no enya se bia watamfu mu wakoto wankase wo busua nya me no be due mu no se wuti enye yi ne nyame amowo a de botaye penti obo no wanhwa wontimi achieve na ebini abaye de ono ani ye ne papa o a owo no hwenu abo a wo bro no ono ani papa o washa mamne so washa se fie so na nkwala ba mu no no oni de me hojo me kakra na je ode ko nkwala no so ana wetimi di na no na wei de bia me kasa sa suba wo de na dia wonya baibo nsam ko obi tibia be kasa wo baibo nsam so ni ho ma obi obete sa so na oba de osidan no wu na je so so tese u fi no oba nsidan enti sa oba nsidan de sese na oba kwa fa be ma no aka tese so no the spiritual or the government law ana ye adwuma de na onso be kire se wo the spiritual law na anuano na oba no kunu no so akopa baby atena wa mabiem how na se hu bi se ye adwuma wo fi wa ma ba na ye di api ho akora nka na ho fe pa o we kura wa bre na ni padua ma hunu ma ni se kura ma hotel ni tuntum tin se mo fe enso papa boni bia obepie ni fie papa boni bia obama no hu no na edna kwa ko wi say ma me catch Ghana for ya kasa biribi o wi as me de bia me kan me say wi as we fie ni kai mo brawo ida say ko pedro di abo bra ko wi ko beni numbi ko beni ko Ethiopia nom ko hefa China China draw na ever Pakistan and COVID-19 and COVID-19 me any out to plan and the China for to plan go Pedro for ma me catch say as those who say were expiring date the best is odo me nyame so so nyame yama sanu yina ya tete yina sa busu we kase ya mfiri mu but unkodei emi nyame so mpa na aboaye unkodei ma abebe yewu na media ba betra sa bebe ati no obi ti sa oti radio so titi yo ka sa enye bebe na bebe am ka wo huma nyame a that is the result enti obi biara wo wi sa oti bia me pesa me ka kire wo ne say God created you with a plan de nyame pesa wo ni wi ase nyina no wa eda ho na akase ubekwa kuduru sa botan no na enu na mo hwe abusu obefiri mu enamfo community a wote bebi obeko school ni nyina wo influence betima ase wa brabo ntimi srese so wiye be pia asase so a o hyebre da ache ni wiye yonti fa homa nyame yiye na tutu na mosisiye na wuade homobo no waboa agyewa ma botan nti odo ba na etima yi nhira Marco Bible na o se ye jane ye nanom ayebone ne ye na yesu a ye boni triso eya mmofra na edi akire no sa ha we nyina ebi wabusuem ebia obia de wo ho nemum de ya na ehu ye papa ne maame eno na eho a eya asem ena ema ne so ehunu saa nyoma we nyina unse maame esese biblie mi ne kakra be ma no ne ne sha ase no saa nyoma we nyina wo ho wo se na ode yew na nkola ne ma nti na nkola ne ba ye no so nti watimi atena ho a pode wotwe ni nyina mu no omo se ekọ sese nkola no na omo kọ no omo kọ owie so a wasade sobo na bebo na wei no ababa wa wei abna no ade wei no yemfa ye ni kansa enko wo kaze wo kọ na ni kansa so a wo bebre mo dan de wo bre unse de wo kọ na ko twepra ye me da me na me wo ye me say unse wen to me anyina yie so wo masaka bi so boda manite bi so wo bi anyina wo be se wo is ka for na wei wo se abna ni ya din na ne ba anyina ne ti ase na ba kan no ti ase na ni ya din no aka ta ade agechire na bo akoma wo se won to me dia ene wo so mema na adogoro wo papa obama abrabo na twa wo ma na mema na adogoro piwa ke betena se na wo time aso na de ye nwi enti se edru mre bi se ya wo hia rade
uhia Jesus Christ wo wabrabo ono na obi anim na chi obi nim na nkyɛnkyɛn obi nim na nim obi nim ni bonkum so ono obi anim na chi wade enti saa nyame na obi anim na chi wade no ono na gye sɛ wo som no ansa na fie we wetimi atena mu na nya saa sɛ de wusi kɔ bayi wo so hwɛ wo nneɔma yie hwɛ wo nneɔma yie wo hu sɛ wo papa te sei wo so sɔre a wo se bre wo kɔtena hɔ yeyi firi hɔ na wo kɔ yeyi firi hɔ na wo kɔ wo sɔfo yi kura wo kan de wo fie kyerɛ wui a nyame adom nam ne so na wo tumi wu ye wanya hawa na ya sa be fra wo sɛ kɔbosum bi hɔ ne yɛsesa nnɔban ne ho awan mu bɔ mu ma na fa ko dware no wasa akɔgye no asa de bedware unim sɛ ba bia wo sa de nam no ɛden de ɔde wo fe nyame kwan so no wonni n'akyi wo sɛ ma ne asa afa ba bi ei maame wo bɛbrɛ wo hia Jesus wo abra bom eno ano no ano aduro no ano no wo papa n'akyi wade ano no na emom sɛ wo wura abosom dam no ho awan a wo boa ɔno wo mo na connect ei papa wa n'ani adin sei enti yɛbɛsa to aso maako ɛmɛma no so sɛ yɛtie firi wo hɔ sɛ bibi na ɛyɛ mo kra mo ma no ɛsɛ sɛ mo hɔ wo mo na ne ho tɔ no ade evangelist Bemen, the baby ano no. Na betra se. Mani brase, Akoma FM 87.9 Kumasi. Hey, so kachira ma ko se mchia. Na mo ye adwuma, awade nchira no. Ma papa na mpese me kam bi kakra kire no se enkwan dwoa anu sini kam. Se enkwan dwoa anu sini kam. Ena se when I saw my domino na said the elm said Debbie I can't say me said Papa will be a baby as said you see TV so you're calling sending so a young white so a young baby for Obiena no castle a year Akoma FM 87.9 Yenya papa but you need the apple yellow soon muno namu ya woni na mi hia se bia sunsun mo ko hia na o ka so o be wane no so o nware no e wo pam ne ho mema dia obi ani baraja kakra mpesa mka cho ne se wo boa ma wo maye yi a da chu be di bi o nkosua na watu guo na wo bobɔ no maako no da cha bobo akokra e di rubber be hye okoti mu no wana be hu se wiase 40 na nkola ye yi a na bi sonso na se sia no wa hye ase adumi wo mu yi entu omu da chi na be dai papa wo di ma ba wiase ye be sra waja se de tie bia wo ya wo ma wo no ma me na da e na wo wo mu me sra wara se de wo si dumi nkola wa hweye nyame be hira nkola ya ma obeye mobɔ omu be mo ya mobɔ fi se wo ma hu de odi omu maame si free no so na bank la yi so ndi e be sra papa nyame be mo atena se ache na obeye mobɔ dache o mai be ye na be hu dache de obeti wo be hu de obeye eja kojo me chia ho nyame hira ho Marcos medase yamatifo nyina aha emobibia akwaba edeba Akoma FM enafe onua TV eso na sede ne uhia ye wada bia edi apomde ho enkomo no enenso ye wada nyame ode ye kona osade ye ba asundwe mu sene chese bibia ekoyie enunti ena ewie ye ne wahia ye di apomde ho enkomo na yebusa se wompo no emutesen ye basisia asempa bia ba opesika akostati ejuma bi ya bosi nyamina ebo ne ho ban esanse ma meto no obi ma gbe na tama sa ahawo me ha no na me fi ma obia obi wo krampa ya ti ni kotuma boys ni ba ho onu chi bu kotum mi ani ko yin 75 million e de ma so ma fan ko be ni wo e na ho na okomodwa ba mi de ma mutim nyadi enti adina abeto me no se mi dwane kura mi ho na adeko ni ba na mi wa so na wo enti mi dwane kura na me ko enti o ba bia na dem ti mi ba cha mi ba se mombuami ni okwanya papa no odi fa do odi je oni a na enti a mi ntimi ntom na sa adeko nete etie me ombla no omoya no mam no ko fa so no beto man aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no ena wasugu so amutie no ebia na abasampa oha FM na ya hihiane eneni nara abatampe oha FM na ya hihiane eneni nara nyari
Utufu Yesuda Atabakesi Uboye Ubai Oba Tampa Ukaye Famu Mayenya Inyale Enemina Onyame so ebema udie hia ene eni den nyina wate please say we jidie se nyame ebe ye di ama wo jidie se ho beto wo jidie pa wo jidie beje wate wo be kwa sen ba wate bibia be ye fine why na nsem picture mode chia ye de na ye mahye ehia ye di no awie yi mediri se wompo no emu ye pa na se de ye no ehia ye wada bia na ebusa se ompo no emu te sei ma ko so se enipa se unni ahoden a unni anigye enipa kwa ye di akoni abe na wo hyedem na ye sune areho enu nti na dwumadie bi se ye fa ma ne mema ho no ye wada bia wo se ye baso ne ne amanfo bedi nkomo because obi wo krampo no a na pom de ho nsem nkoyi a na wode ho pressure akosi ne yere so na wode ho pressure akosi ne kunu so edi se wonya aduro bi num obesie ebe calm me wo nerves down be ma abre bia no wonse wonya pressure de bia akoma wo soro ane ena se wo yade na wonum aduro na yare no so enkwa da bia no wo nipa na aboafu titu se wo ho obi a na pom de ho nsem koyie na usugu yam enka me so meti se ya enka me pe enu ntimi dofo ye base ya na eyedu papa ba kopa abaga na ha ye bo ho dawro ede a kirew eye 3p garlic mixture ye number ni ejina frɛ doctor Cecilia bi America say last week ye ba ye no na nka apesa woni doctor edi enkomo nanso wanya akonya no amfrɛ ye ene yankasa je number no ene enkomo ye no edi afa 3p garlic mixture ehwo no eye numbness obi a wonsa onan enu nipadua wo kon eta yo tititi ene ye friend say numbness ehun komo na ye die wodi ye number no frɛ doctor si am oya rie so anenu nche say 3p garlic mixture entumi to ya de asema ye base ni ye kan na wafa number ni ntem na wafrɛ doctor wo se doctor ya rie weni na eye me makɔ hospital manum nro enso enko 3p garlic mixture ebeboa me ana yebeboa wa ebeka kirew entumi nso a ebeka kirew ye number ni ye 0248 92 8824 0248 92 8824 ebede no obi ehu se ne nsa ne nan ne kon de eye ni eye tititi ananamness ena aye no ase wanhwe yi a ebeto aso na adani stroke ewo nipaduanum se obi wo hono a oda anadwo a ma ko so bon se anadwo da suemu oda hwa na ase de ne nan no agene afeni na no otenimu a enye yie wasi hasa nansi achime ase mozupu achime ase bibia someto asintiri na twia abeso manantu ajes we ne ho hwia enye yie afobonsa ne nsai wasi hasa madam nsa so da bi o medan so sameda yayawo oboso wapagya ne nsai ne wasomu wosoro wase mensama no ahweme emu teteme emu hyehyeme ayetititi wontimi kura mfa nso adiem numbness anatititi na ye ka no ebi na eye no ekobasa na dwu ntumi na wo ho twetwe ho tutu na wo dwa wo sede ye hwie nsuohie bi anayete mako bi ede afa ho no ana wontement bi a eya ye de asere oni paduemu utum se wo nsa no asa agene wo nan ne sifom asa agene etimi kwama ebeso okon na okon so agene enema akoso ye frɛ wo bi a so obi gina machi ene wo frɛ me a gise ni padua no ye ten ni padua ni nyina na akwahwe no wontumi ntwa ne kon enhwe na chi enhwe obi anim medofoi se wo hu saa ne mai bia ekyese tititi ananamness ebi na eye wo no etumi ye wonsa ma no etumi ye wonan na esifom no ena wo kon afobon se de keka ko stroke no bon se ama wanom wa yedu na wonsam wa yedu afopagya wonsa enye yie ne nyina ye numbness ene kofa saa de ba wonsa no nan a eyo tititi nkakra no na e stroke ene ebrew ebe kakra tititi ni be ya kwakodu ba bi se onemu be yedu untumi mpagya wonan untumi mpagya wonsa afa ebe kan wato dem ente wose wonum 3p garlic mixture na da bia emoje die frusane ewo nipaduanum na aboaw ama watumi akọ akwani abadie abra emefa stroke emeche wonto ho afa so be wonsa tititi no ebi eyewa eno so de tie nie nante ye ho ye den edemaw eto da na wapo so nyina ye wo ya
na won sana gene said ya meka no obi ntumi nso prai mu kura mfampra obi ntumi nso pen mu entwere obi de ne nsa bodan mu kura won tese ne nsa bodan mu ade a ehye eka ne nsa onte ne nasi jaso pans won tese ne nasi jaso enti obi ne nana eho atwa because was one tia dia ehye edru American for the amount 3p garlic mixture afobi so hono mu a na eja ne se ni padua no ne nan no emu wo no se de empane bi hyehye mu a ewo no ode na esi fom se ya ontumi enkani panso de ma akos nka benya nyida bia na ese wo fi a wo hyempabo o eho na do na esi fom kakra aha esne na dua no ontumi fancy fom oseso de si fom asempane bi wo no asemu femfem no ne nana gene medafo uhia 3p garlic mixture ye number ne ye gine frɛ Dr. Sisia bi a wankasa o maame bi o papa bi wunua bi de amike ohunu bi ne nsata gene ne nsata yetititi ne toase na etwe no na ne nan no so agene na endititi edura uhia 3p garlic mixture je number no na ene Dr. Enkasa Sisia ofra obejo so number ni 0248 92 8824 0248 92 8824 na ebede na saa tititi ya ye kan broni numbness ababeto se wonya stroke a eno no stroke na ebobo so a na akofa de abrɛw won sɛ yɛ otititi won na yɛ otititi wo kon egene wo fa ɛyɛ dududu na ɛhɔ na gene no ɛyɛ stroke na ɛbɔ nka yɛ no it is wonya stroke nso de a ɛne ɛwo ne nsa yɛ tititi ɛne na yɛ tititi ne de saa ɛna ɛbɛyɛ won ti stroke etumi kofa saa de no ɛba afa obi a wonya ɛsikye yade wo hɔ no mu abonsa won nan na yɛ tititi na won nsa so saa na wo to ase na ɛtwem eno kwatim wani so ye wisi no wani ekine wo so saa obi a wanya mogabro so nso etumi ye osa obi a wanya pressure se de beka no eno so etumi ema wonya tititi e woni padua no baabi a afa obi a se bio wonom nsa bebre etumi damage o nerves no entini no a ewo adwene mu a eno ne ka kire wo se hwewei bibia hyew bibia tim ewo se ye wo ya no de mo na wonum nsa bebre na wonum sabio wo twi wusie ko mu no na esesa anema na ewo adwene mu no tubo se entini no emu tete ana hoɔden ne wo mu no ɛda enti ade hye okura wonte ade bɔ wa wonte bo se ama wonte ne mu asisi emoja ntimi ni afru sane yie se de wo se send message ede ma woni padua no afi na wo fa edwodwo na eyetititi na edi stroke abrɛw na akawa to form afi obi nso so a otatena se eche ubo so wotefa akosa na wasa ka ne nan wode ne tie na sa to ne tie ne so obayi wo nan na afi ma akoso nan na gene wo se anansi ache me nan emoja ni ntimi nkɔ yes and to was afi was not na pim from sa what they pim from sa obebu obi dan atoagu medofo hia 3p garlic mixture no bi ne jai sa ne men sama kame na to so be 30 minutes no wanyi ne nan no ensa bebrebe na wate so se na be ya endamage adwene mu enti na ewo mu no na afi so obi wo hono mu a wanya pressure na wanum 3p garlic mixture na eye firi ho wanya diabetes na wanum 3p na eye firi ho afi obi wo so a wota hye ma ekyekere no Marcos obi timi hye mpaboa no wa miemu a obeyi mpaboa na ne nan na gene na afei wani ho hwe nye yi adodo ne na ho obi timi bo belt titu ni meme na wodi amie ni sisi afo se wo sisi na eye wo ja wa hwe yi ebe kan wato fom o nipadua ne ho odi nyina gina sisi usisi se sisi ya na untumi nkɔ untumi ma na afi ma won nan no agene 3p garlic mixture and American food amount ewie ye number no 0248 92 88 24 0248 92 88 24 obawra baby eton ebibiduro ana pharmacy shop wa the whole Ghana baby a obenya 3p garlic mixture ana wo de bowra Kolenak herba Dani herba Criske herba
wobenya bi ato afa wode wani so ekire Medina Health Alert Clinic enso ewo ho Little George ewo Tema Community 5 Ashaman eye Ekus Pharmacy enkranfo bowra okanhia Kingswalk Kofsam ene Angel Herba ewo ho Takrade eye AA Mensa Kofridua eye Gabson Pharmacy ena okọ wanso a eye Mumuni Away Enterprise Kaise 3P garlic mixture sa wonom amakos obetumi anum hospital aduro dia ka ho na emom de etene sa wonom hospital aduro ni hwia na opa aduane bi adi 15 minutes time semedu ni montem na wanom 3P garlic mixture wodi council num 3P a 15 minutes na wanom hospital aduro woni aduro bia so no mo a fa 3P garlic mixture eye wadru na ebeboa yedi yankomo twetwe no AC no frɛ no number is sia na doctor eno ni nkomo pedro ni bito na ebeboa wo nso obedi ho adanse e de akere afoforo number ni 0248 92 8824 0248 92 8824 kaise 3P garlic mixture e wotom e wo container yellow and green ene adro garlic koko e de ato ho emebo adasene yebesehia na me enshira papa Marcos, I follow your program daily. It's very educative. Don't give up. Pastor, may your ministry be blessed and may Jehovah Elohim protect you from every plans of the enemy. Obi message, no. Obi just one lady, omu nyina free kroba kosa no so papa and the one. Marcos, the song a bit here was composed by Lord PSK Akoma FM 87.9 Ama yankwe ko Dr. Nimo na kache Dr. Inimra ne womb and penis repairer wobahwe no asiesi papa wa wodie no wobasiesi ano ayemre nyinsen to mu anasene kwa Dr. Nche na abekwa afa bema wo repair penis ne sa na de wo se otimi de penis ne ko na wo pagya size no mu ede ma wo na bibia koyie kama yade bi te se ovarian cyst afa halitosis eyenum ka egu nipa ni wase pa liver any kidney yade ahodo ani hu yade ahodo ni nyina no doctor any scientist ekukudam esua de da bia nti ya na do yade no akọ yade ne sade etie bia ne fidie mu aso ho no ma won hu yade na bose ede nuro eto ase ede ama atonsu mu na ko junction woni adansi rural bank ene die nimhwe ewukumase ha enkran ye be call circle photo ramadan mum ebengo filling station ene Ernest chemist ena edi enimhwe 0244087687 0244087687 oba bia wokwa woso ebehia Eve labor pad enam se ebema waye guy waye rese kama ebeba ho ban ede free infections ahodo nyina ehom eda moto kama udisiesie ho ha wotre bia enyew ne bo no so eda from 0550 000990 0550 000990 yes and so se eguma hodo mienu E plus ena fe Eve normal we oba na bosome so kwa fichire no na wo de na eboro so ba bebrebe mese ma ni bi wo hon mapade no age se heavy flow no wo de ataso mie no still edi do hwere ba akono anko sa ne ho a na enimguase ya ba mesra enye normal ma onsanka grow fine herbal tonic afa wo so so kwa fichire a wo te yi apa no bomade ma wonsa enka bi wo fichi kro no eniema nko yie enka wom anase se de si ba no kra kola no ayetum bisi basasa no a bomade na pe grow fine mojadro enenom ebeboa ama fichi kro no bibia koto totin e dia mawo wa woda sode na patututu anu aye mere uche nkontomra ye dia kaja eno so ma nsanka bi de okone na so a wontumi enna bomodin se da ne da ba no grow fine mojadro enam se ebeboa amani padua no enyini fine wa yade afa na wotiasi a wadro eye grow fine herbal tonic 0244596532 0244596532 Pacom capsules aya memedro eboa mema ejina womona so brane Janikio 442 candida aseke kanom ni ade ni nyina ebeto ase edi amam afa ukwa fichire nasa wote yia anasa wo ye ba na wo ma ye ni bedi mu padia edro no aya Janikio 442 Ven capsules obia wote hwa wote air condition mu kwa na widie mu ehye wote heat pa ewo widie ma onsanka bi gusuo ntentem ana gusuo wote ya bema prostrate bo nka ya wedro aya Ven capsules Nanu ya one sign at the Medfagen capsules
aba abeka ho a eboa ema moja edi afurusane ewo nipaduam ya wotena sibretie bia na nenemu ayi dududu ni ti etapa no anasa kyerese nneoma nkoyie kura wa wotenka se wo nipaduan enneema nkoyie anasa wo de no konna so wontimi na arthritis ama wo joint ne etutu a bomoden edro no eye medfagin capsules wo bia wadwuma edin adwadifo akuafo mechanics no ene ade no eye medfagin capsules ena mekanfo ede akiro emrane no se akokora ne abrewa eko jogging 0244183230 0244183230 Zahara Mesha and G capsules Africa Rensic Ventures enwemienu bako topa ye ena bako nso ensuo information enie anopapa wo so de na chese udidi wie no a na wayi capsules ne mienu Zahara G no na chese Zahara Mesha no so ni tino na watwa bi so no ha utwa cap no miensa na wo de nsuo no amemene topa ye wo ba ne sa anopa ene anwumre bia ebra wadidi awie wa infections ewo so pa no information na mediama ebeboa ma infections ni nyina tuasie na ediama ahemfie ho no ene nsawansa wa bi agugu anase be matadua no nsawansa wa bi agugu abomoden na wonsa enka bi enemu nsa yade wadrom eye Zahara G ena fei Zahara Mesha be manso ede eye Zahara Man capsules ebeboa ama enemu mraye ni nyina etuasie ediama hindi herbal mixture malaria typhoid diabetes ena fei moja no a entimi ne afurusane yie no wadro no eye hindi herbal mixture 0248569335 0248569335 oyo ba miguswa eka wo se ne de exclusive vaginal steaming no ema no wo modie papa ede giade ewa wade no ase eno nti be ma no wo ba ho be bra ansa no ba ho bi ne ma dodo na libido no he na kono kate ewo soro na eso be ma be ba no ho a agi se wa bra kasa ma kodu sofo nim ansa na be ma no ba ho e bia na chese wa modine na himfie ne ma na enkoyie yeti bomodien ko Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services one musiesi o kama na o ma ye enimu fine sade be ya de biara dan so ho na be ma ne kondo kama we obi so a fibroid nti awo hwan ye den e de amawo a ho no wo mo fibroid adura operation sembia enim hypertension hepatitis typhoid fever malaria yade bebre anonso ye no Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services 0244126123 0244126123 Akoma FM fufu party fufu yeso wasana bosume no ne de toso na ye nyina ye nhiem Kumase asokwa municipal assembly mo ne nche ha enimu ho na ebedidie pa fufu party a wontua kaprekora eno a ene wapotoyo a wo pese wo so yasenem sika fam sa wo banche bode atosode anase wo odwan aponche na ntwie bi wo ho na pese ode so yemu a empanifo se frɛ ba bia wo bia no wo mo no ebeye nhyehyeye 0246766060 0246766060 asida eko ediama mirror range of product Sankofa natural spices Panther energy drink Kovi organic tiger nut powder Flora tissues Care Life liquid soap and hand moisturizer Volta Catch Ghana Traditional Caterers Association and afei Obuase Betes Wamadama ene de Akoma FM fufu party ne de esomo media partners TV3 ena Onua TV nyame ensa ama papa odi akodwa so afemi yenkwa homa ne so na yene yetiefo ene yahwefo enkodi enkomo kakra na wonom nkyere wonom adwene ewa abena opapa ne mema die no eho 0322498035 Kotu yesi na me ton ade me ton 0322498037 udini baby afefi Akoma FM 87.9 Kumasi Mira Alipato ayawa uni abema koje koku emekate frustration market empabwa kutawa ebe mesra mafo fidentia empabwa fo etomwa omutie papa bebe mesra dia Akoma FM emefidinga mame ya ntobo tobu nani papa no abwo no ebi ni mano papa we wonye papa ebi so no papa we na nkoye mre no da dem man ke bebie nsiro because it is say then timia abia enye papa we wonye papa omubo papa baso a yebo na baso papa no ni temo mama ni menyina obese ne man brass o ababu omubre papa wo nkwa na be wiasno ensima wo ka dia tell man onka asem papa enfa nkye nkwa no nkwa ni ye ya ma wo
ba o ka bo ni osem papa o bo medua o bo ni dua mo na wu adai papa ba no papa wo de onye wo kura adai abo kwa no woni na o mi kisu o se o ben sisa na eye die o be wu wo wusu a bibi ho adima no on sisa papa Nyankopɔn bɛ bɛsa ne yadeɛ. Me nyame bɛsa ne yadeɛ. Wodi ne baabi a frɛfrɛ. Wodi ne baabi a frɛfrɛ. Hello. Hello. Wodi ne baabi a wo frɛfrɛ. Se me nka facha me. Hello, wodi ne baabi a frɛfrɛ. Ɔba ko bia. Mira. Na Upon Brooklyn, Kwamo Highways. Kamu nyinaa amane ntia me ama ko tere na yawo kwani me kani sadan na no banana omo Amsterdam me chen ka na oba so kaka bo me kan se ebe enya bai ofra me ma me sani so na ma je bo ko re ntie ye je be je yo ba no so bo dia ye jam bo bloke oba kwata ye nga ho e je na wa ko be di wade oba ko makrao me das papa within the baby Africa mama ko so papa bi mama Naija papa bi opo sibi ko broche ta so de gani pasadie obe ko papa bi ade kala to se Abraham 87 ta ta ba ko so na so ba to ni ku chi e tan bo block ni ti na me ti so papa e bi fe do the lamp and the lion check the nation prophet no about the stage mo na ko sia ni ada na kasa no o kan se ofi asin akonfre na ko ni no because if you akonfre na ko asin na e ti ni a ha na me so fi asin na o pa so mi se wa mo ni na ho ye bi ami kan fi asase na nka se nka papa na nka na ma wo ye no se bi ni e bi fo bi pa na mo ye ni na eso tama ni ko se e ha bi ha Ili bẹ́ẹ̀ máa wọ́n pẹ̀lú àwọn wọ́n ṣe àkọ́fà wẹ̀ wọ́n ṣe àkọ́fà wẹ̀ lẹ́ẹ̀ máa bẹ́ẹ̀ sọ mẹ́rin ṣiṣẹ́ bẹ́ẹ̀ ní ọ̀dọ̀ yìí lọ́sẹ̀ bí wọ́n gbọ́ wúgbà bẹ́ẹ̀ nǹkan nìyẹn àmì bàbá náà ní ẹ̀yẹ o adébọ̀ òbí tó àyẹ̀ wà ebi ajé tù mí kí níbi ẹni ìṣúrẹ́sẹ̀ wọ́n káyọ̀ ìjẹ́ ká ní gbọ́ ṣe fíye ni bẹ́ẹ̀ máa ní wọn kó ní ẹ̀ṣẹ̀ iṣẹ́ abẹ́ kìíní àbúrò nìgbé à ó ń fi fi ọkọ̀ sápá rẹ̀ wọ́n gbúdọ̀ bẹ̀ fún àdúrà fẹ́ bẹ́ẹ̀ nìkan àfẹ́gbẹ́ bẹ́ẹ̀ yé bi ẹ̀ ẹ̀ ní ẹgbẹ́ ṣe bí ánú ọ̀dọ̀ ilé ìjọsìn tí mo ti ní títí tiẹ̀ wá pé wọ́n tẹ́ tàbí ń bá nìkan kó ṣe lọ́dọ̀ àti pé. Me ensure papa we didn't baby afefe. Mama ko. Good afternoon. Mama wo no obeje fe mo na dina pa mo bo. Papa dance. Nta che mi dia ni Joel, mi dia do ahen makoko bi. Mama ko de o mi se obia o se o ba tan e be ma o ba aya e prese se akwa ni bre o ti mo se de na o bre kwa ya wo ya. Antina kuma mo ko so we na case bi ti ba na kura na ko ya kura bo no stay now. Oba na mama ne ta na ki. E ti so ka ah ntamene maame na kana pam no ne ma ko ba ni se ya na tebi be ye nta mo de no nso so aya na ya asem e bi ma dina so aka se be ye me ni bia yo so wa ba na un penny kan ko un penny ye di so oba tan be ma na oba o ti sa na so be ye ni ti ga jeje ije be ya tebi o so be ni ye nti papa no so sa na o te dia e ti dina so aka se be ye me ni bia ya ni ka mo na dina ba mo bo Yami ensure papa Joel. We didn't baby afefe. Hello. We didn't baby afefe. Mo ko mi pa cho e fe ni body bona de di be hunde aye na na ade ade akasa bo bi ja. Na yen kwa. Ma ha se se be bi ta ka ne so na me pa na no kakra ala ma so se yame na so ba se be mo ni se e ti so na o ya na so de e mama ma ni ya ba no ho ni ya ba no he sisi ma ti bi no e sisi ka si a no den e no be hu se no papa no a no ye e mo e jo wa o ni ka si na mo ka no o pe si na papa ti e se no ba o se o e so ni ku ni ya si ni ka ku na papa e de no fa so ma me ya ni papa ni ti ni ka se ni se drug ata wo ya ba ifu ba ma ni ya ba na Nsem na o kari ni na kire se papa no wo ya devotion complete na ya no ni bi se ba ti se de so program ni bi ni ho
obi no wo pa na mi sama ko de ni ya ba ya ba de mo ba he na bi bia to ni na da da wa pa ja de ka o na de ade nyame enhira wodi ni ba bia fe Ntagaja twa mudo 1937 yankwa mami papa no oni abadai ni kai me ka sendi ni treo che mako abua na ya ni simu so ti se mako na ti mako ya o di kronia ni ka ya ta so abua ni simu ni ne se Saya maye ni pasisi ya kia. Ya utie tata ini. 87.9. Ya sisi ni bibi ni. Eja kolano ili ufumo suyu. Papa no na waje ni mama atiti akolano na akolano tu ni sisi na. Ndakapi ipejipia wa shene klasi yake. Ndimane atama dia bano. Ni shana mo kan ni mai. Right. Me ensure na hello wudi ni baby a wo free okay wale mama mi ye wani ai kunu kwano alako kwala kabisa ni forma kake hello wudi ni baby a free no kwano ni aba ko chapa patu beme na papa bi ofa kwata ni aba mami ma wo no abeja bo nyina mo ni aduma asoma atima pon ko fi afi no tankoji ni aba mami ntia ya hefo ni etifo ni a champo boxing me jo to pa mami ntia wo pa na ana bra kwa to no to atin ye ba pe ni oni Mr. Tom nyina ko fi afi ni aba me dia me futu a me di ma ye wo fa se ba ni se wo di se me papa ye mi se ya ebi o be nantesa no wa kwa fa they say member me sa wo do mu dia bre mi nua bai enti wo kwa kire te wo papa na aye wunti na akofi for member ba ku mienu mi ese ya na enti ni nua ba no ma na ni na ho e na se de nua bai so kan na papa e fiati sa wo be wo ba no aka sa se wi ato no so de bi di se emwa e na ye ma me no me papa no so a wọ́n mú ọwọ́ mma obi tí mi kásẹ̀ wò àbúrò ní sí nà ẹ̀bẹ̀ tí wọ́ àbúrò wọ́n ní sí nà ẹ̀bẹ̀ tí wọ́ ẹ̀mọ́ náà yẹ kẹ́nsẹ̀ mbọ́ ní tú yẹ máa so nọ ebi nye susu aso ebi ama yẹ mma no nkuma ẹni yẹ mma yẹ bẹ sẹ ọmọ bọ brade yẹ no ètò yẹ náà n'asẹ wò yẹ gya ẹnka mu mi nsẹm ẹnto wò bàtò ẹdi ase mi ni aba papa bi. mi ẹ n ṣe ọfà kwata papa okay nkè fadi otwa tó nso ahoma no atikọ aha ni ẹdi mo ese sábẹ di ebusua pẹni sami ẹ champọn. And na agudie ma konfo be je adwa Akoma sports papa ene ede to so medim ede Marcos ochina eyeda fofra nyame ahyehye ochina amase wasapon ebetina adwam Akoma e dance na yet me diatina all day Akoma